Mema wo akwaaba, ha yɛ Emergency Ghana TV so na ɔdɔfoɔ wo wɔ yi. Na ɛnɛ memfa mo nkɔ ɛyɛ abranteɛ bi na wahwie nsuo hyehye nsuo a ahuru paa te sɛ neɛ yɛde retutu akokɔ ho agu abaayewa bi ho a wohwɛ deɛ abaayewa no ho ayeyɛ adɔfoɔ ɛyɛ awerɛhosɛm kɛseɛ paa ɛna wɔde aba abɛdan ɛɛ ante na ɛyɛ ɔyerepa sɛ ɔnka wɔn asɛm yi bi ɛnyɛ dɛ ɛma wɔn. Ɛne maame ɛɛ maame bi nso ɔno nso ɔne aberanteɛ bi awo na aberanteɛ no akɔhwehwɛ mu ahu sɛ akwadaa no nyɛ dɛ ɛnyɛ ne ba. Ɛno nso yɛnkɔ nkɔhwɛ ho nsɛm deɛ ɛsi teɛ. Adɛn nti na wo ne obi awo na ɛnyɛ ne ba? Ɛkwan bɛn so na ɛfaa so ɛsiiɛ anaasɛ deɛn nti na ɛmaa no kɔyɛɛ DNA test a ɛno nso akɔ akɔyɛ nsɛm bebree. Ɛne papa yi a ɔno nso wagye ne ba agyapadeɛ afiri ne nsam, ɔyaafoɔ agyapadeɛ afiri ne nsam a sisi adeɛ ɔno ankasa mu aba hɔ a wɔn ne no ɛyɛ dɛ ɛreperepere so. Nti adɔfoɔ yɛnkɔ nkɔhwɛ video no yɛba a ebi san atoa so a mede bɛma wo. Ɛno tete menhu hwee ah me bee na ne ho nfa no ah mede no kɔ hospital dɔkotafo kɔ ehun sɛ ɔnyem nti akyiri ɔno ara hu sɛ ɔnyem na ɔnyem bɛyɛ 5 months na ɔbɛtwerɛ JHS ɔnyem 5 months yɛbɛ nawɔtwe naa na nyinsɛn no yɛɛ dɛ sɛ bɔyɛ ne maa na aduro sɛ menim nyinsɛn no sɛm no kɔto no maame anim. Maame no ahyɛse no ɔkaa sɛ yoo, mesan kɔɔ ɔse ne ba no se yɛ ɔnoa. Mefrɛɛ boy no, mebɛyɛ da musuu, ɔse wo bɛ ɔnkɔ hwehwɛ no kunu. Mɛyɛ mɛyɛ mebɔɔ ka 17 million, boy no angye antom antua. Gya wɔhoɔ metim baabi na ɔsan yɛ abaayɛ yi two mpena nti akyi na boy girl yi ka sɛ mɛsɛ me ne wo agyae. Wo maame hu me a na ɔyɛ me, me nso maame hu a na nti yɛngyae. Boy yi se mente mo ho ase, ɔbɔtwe akora yi a na wɔbo no. Ofisi dwoa de atwa mi naawɔtwe waboa akora yi a mbaa na akɔ yie ka mese maame adwoa meyɛ wɔhoɔ na mete hɔ oo okura m'ani so ɔngye adanse mma ɔwɔhoɔ na agya mafa m'adeɛ miamia no me me ndɛn mu kura akyima me baa yɛ fie wɔ se obi ase fɔ ɔbɛkɔ hospital ɔbɛkɔ ei adɛn ɔse bɛyɛ bɔɔ yɛ abɔ bo naa Ti bono a toɔ abaamua no na de abo no saa no. Abo ɔbo no saa no. Camera no nkɔ hɔ ɛ. Wabo no bono toɔ paa nyɛ asɛm ketewa. Ntsi ɔyɛɛ na mese yoo, me mba nketsenketse sika koraa no a megyaa hɔ koraa no wɔaba sesa, wɔabɛsɛɛ akora yi phone. Ntsi ne panyin bi wɔ hɔ na mokɔe mede asɛm kɔtoo no, me metse meyɛ hɔhoa ntsi memmpɛ asɛm biara twintwan. Mekɔtoo mpanyimfo enyim, wɔse maame wopɛ bɛ ne daakye wopɛ no bɛ ne yɛ yie a, fa wo bɛ kɔ police station. Ntsi meyɛɛ sɛ sɛna wɔabor me medze no rekɔ. Momfa camera no nto Medze akwadaa no akora yi so ma rekɔ me. hospital aba, yɛnam kwan so a yɛrekɔ no boy yi bɔto hye, eboɔ de bɔɔ mo mu. Ɔde boɔ bɔɔ akwadaa yi tirim Kwasiada no, ɔsan kɔtwɛɛ abaa na boy bi bɛfaa me ba yi na ɔde no dwaneeɛ na agya de no kɔɔ hospital na wɔhwɛɛ ne ti maa no. Dwoada anwummere a yɛada na abarimaa yi abɔbu mu pire ne de nsuohyeɛ bɛgu me ba yi so. Mekɔɔ police station, wɔse mensan nyɛ ayi ma wa ma na na dɔkota no atim ayi nti mensan nkyerɛ me sɛ ah na nyimpa mmienu na wɔbɛkyerɛ anaasɛ baako baako no na ɔde saa nsɛnhunu yi mensan nkyerɛ menni sika nti asɛm no metena metena ase ɛnyɛ yie ɔsɛ mede ba dan mo ho hwehwɛ bɔɔl no ma me ebia ne biribi wɔ ne hɔ wayɛ ne biribi. Auntie Ophelia, wo bɛyɛ wanya mfie sɛn? Pɔtɔ wɔ 18 years. Ɔhyɛ mpenatwe no wɔ mfie sɛn? Ɔhyɛ asɛ mefa sɛ bɛyɛ 2 years ni. 16 years. Yes. Ɛna ɔnkɔ school? Ɔkɔ school. Ogyina sɛn? SS 2. Wofiri fie time bɛn? Mefiri fie 5. Na waba time bɛn? Mɛbi nansa yɛntɔ ade nti mɛdu fie bɛyɛ 5 naa anwummere 5 naa na maduru fie. Nti kwan bɛn so na wofa so hunu sɛ ɔkɔ anaa ɔnkɔ sukuu no koraa ɔkɔduru anaa ɔnnuru? Sukuu no deɛ ɔkɔ na ɔba fie a. Woyɛ dɛn hu sɛ ɔkɔ? Me Kɔ so sukuu no. wodɔ mu nnɔnum na wokɔ. Ɛna akwadaa no nso yɛ abaayewa a ɔyɛ akwadaa bɔne, wɔwɔ mpena. Woyɛ dɛn na wohuu sɛ sukuu no mpo ɔkɔ anaa ɔnkɔ? Me nua baako wɔ hɔ, nti ɔno na biribi a ɔka kyerɛ me. Woyɛ dɛn hu sɛ ɔtwe mpena? Ɔnye me yɛ na mehuu sɛ ɔtwe mpena. Nyinsɛn no wɔ he? Nyinsɛn deɛ ɛsɛee. Ɛyɛ dɛn sɛe? Ɔ, me deɛ menim sɛ boy na ɛsɛee no, ɛnde mentumi nkyerɛ ante naa. Na wo sɛ wo so no akwadaa no na ɛte? Ɔse ɛyɛ dɛn na nyinsɛn no sɛe? Nyinsɛn no. A ne boy ɛnte ne ho ase ara a wakɔ ara de boɔ hwehwe ne tirim. Nyinsɛn nso koraa wonyem akwadaa yi woanhwɛ no. Nyinsɛn nso yɛse ɛtu o saa mem o. Wowie nso a woasan akɔhwie nsuohyeɛ. Agu no so. Fain na saa asɛm wei si? Ehwa. Kumasi ha yi. Kumasi ha yi ara, Ehwa. Ehwa. Ɛna boy no wɔ he? Wadwane. Ayi frɛ no, ɔka kyerɛ no sɛ ɔwɔ ayi, wɔ sɛ Kuropɔn. Na ɔno A ɔyɛ dɛn wɔ hɔ? Mennim. Na mpakyɛw, ɛba no sɛ na nyinsɛn ne sɛn? Nyinsɛn no, ɛde kɔ da a ɔbɛka, mehuu sɛ mebɛnyem no, sɛ wanyem bɛyɛ five na ɔbɛtwerɛ, ɔbɛtwerɛ. Yie nti mehuiɛ no, ne nnawɔtwe. Mokɔyii? Dabi. Sɛ bia ɔbɛtwerɛ nsɔhwɛ no na Dabi, wanyem dabi, no ante nti. na menyɛ saa da. Nti ɛba no sɛ ne sɛn? Nti ɔse ɔno ara so ɔyare nti ɔkɔnom F-pack. Sɛ ɔnom yɛ no yɛse ɔne ne mogya no ano ɔmbrɛ nti na nyinsɛn no ɛsɛeɛ. Busa wo ba no yie ma me. Nyinsɛn no bɔyi no ma wɔ aduru Sɔfo ma no mic anaasɛ. ɛ. Nyinsɛn no bɔyi no ma wɔ aduru anaasɛ nyinsɛn no na ɛsɛeɛ yɛ ano ho nyɛ akwadaa. Ophelia brɛ w'anim. Ei Awurade Nyankopɔn. Ophelia bɛka gu mic no mu. Fa w'ano no bra. Ɔno ɔnde Ophelia ɔde patience. Patience. Okay. Patience, wo na woyɛ Ophelia ho? Pakyɛ. Okay. Patience bra w'anim. Kasa. Wowɔ boy. Patience Wowɔ boy. mente o. Wowɔ boy yɛ ano Na wowɔ saa. boy. Kɔ sukuu gyina sɛn? Sɔfo fa bɛn n'ano kakraa bi ma wo nana no. Kɔ sukuu gyina sɛn? SS2. Na ɛyɛ dɛn na wompena? Deɛ ɔde yɛ Patience, nyinaa, ka ne nyinaa. ɛyɛ dɛn na wompena? Kasa den. Mede aduane kɔmaa no wɔ hɔnom. Ɛna papa bi ne sista bi baeɛ, na sista no resu sɛ ne nua, wɔahwehwɛ ne nua no a wɔnhu no. Ne nua no ɔrekɔ SS1, wɔatotɔ ne ho nneɛma. Wɔahwehwɛ akwadaa no wɔnhu no. But wɔate sɛ boy bi yɛfrɛ no Moore, ɔwɔ Nwera sei, ɔhyɛ ne ne ba no hyɛ ne nkyɛn. Nti wɔhwehwɛ boy no na wakɔ akɔgye ne ba akɔ fie na ɔde no kɔ sukuu. Ɛna ɔbisaa me sɛ menim Moore no. Ana mese menim no, ana mekaa sɛ by mentumi nkɔkyerɛ no baabi a ɔwɔ no, baabi a boys no wɔ no mentumi nkɔkyerɛ no. Nna mede mefiri hɔ na mebaa fie nti me amma light off nti mebaa fie no ana sister no papa no toaa me, na papa no ne sister no nso sɛ ɔmo serɛ me, ne ba no watotɔ ne ho nneɛma ɔpɛ sɛ ɔde no kɔ sukuu nti ɔpɛ sɛ ɔkɔfa ne ba no firi mall no hɔ nom. Ana mekɔ mekaa sɛ saa deɛ a mede m'ani bɛkɔ akɔkyerɛ no baabi a mall no wɔ no. Na ɔmo akɔ akɔbisa no. Ntsi medur hɔnom na boys no gu hɔnom beberee na mese aah sei na ɛyɛ a ɔmo taa tsena ntsi ɔmo bisa ɔmo sɛ mall no wɔ henfa. Nna papa no bisae na ɔmo se ɔmo nnhuu mall no but ɛyɛ nokorɛ sɛ ɔne akora no na ɛyɛ dɛn ɛwɔ hɔ no ɔmo nnhuu no. Ana papa no fle ɛde na saa time sɛɛ na kosua ne nsa kura papa no gutter bi nso da hɔ na ɔde bɔɔ dua. Ntsi ɔmo de bɔɔ dua na boys no se saa deɛ a me na mabɛkyerɛ papa no beebi a ɔmo wɔ ntsi ɔmo pɛ m'abom ntsi boy bi dzi nkan hwee m'aso na me medze mbirika kowuraa fie. Ana lord no no boy bi baa hɔ nom, ɔmo baa hɔ nom na ɔmo frɛɛ me na mese me mma me ba mbɛbɔ mu na ɔse daabi ɔmo mbɔ me mbra. Ntsi mebɛn ɔmo no ana lord no suo me mu na ɔse sɛ mennim na mekeka mu a ɔbɛbo me ntsi odi nkan hwee m'asom first one ana ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔde me rekɔ boys no hɔ na wabɔ me, me mese meyɛ akora bɔne me maba abɛkyerɛ baabi a papa no wɔ, na mahu dwuma a wɔde bɛdi me nnɛ. Nti ɔde me kɔeɛ, akakra bi na ɔde me aduru baabi a boys no wɔ no. Ɛna meresu pa no akyerɛ sɛ mesrɛ no, ɛna ɛna ɔse either sɛ ɔmbɛku me anaasɛ ɔne me bɛkɔ akɔda. Ɛna meresu na merepa no akyɛw, ɛna ɔde ɔde me faa boy baako ne dan mu, ɔde me kɔeɛ na ɔne no di nkan ne me dae nti Boy baako no ne me bɛda na mekeka mu na meresu na ɔno ne boy no ka lord no ka kyerɛɛ boy baako no sɛ ɔngyae ba na wane manda nti me menyaa kwan pue na mese mekɔka akyerɛ maame ama yɛakye ɛna ɔka kyerɛ me ɔmo ɔka kyerɛ me sɛ sɛ menim sɛ mete Awuraa ha menyɛ ntuiɛ Awuraa nso ha na ɔte sɛ menim na menim na meka kyerɛ maame a dwuma ɔdi bɛdi no na ɔmaa me 70 cedis sɛ memfa nkɔtɔ aduro nti mebaa fie mu hɔ no mehu no a na madwane da a mehu no biara na masɔ mirika mu na madwane na da ohuu me na ɔka kyerɛ me sɛ adɛn nti na mehu no a na medwane na ɔsiizi me phone Osiidzi me fon sɛ sɛ minnyim na mehu no a na midwane a, deɛ ɔde bɛyɛ me bɛkyɛn saa. Nna mekɔkɔ kyerɛɛ papa bi ɔyɛ information centre wɔ hɔ no, Boysam, mekɔka kyerɛɛ no, ɔne lord no kɔkasaeɛ, nna ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔde fon no bɛma me, ɔnnyɛ sɛ ebia wɔregye fon no afa, ɔde fon no bɛma me, wamfa fon no amma me, still na mehu no a na medwane, saa na nti na me sister yam bi kura me, ɔno nso saa ohuu me na wagye, nti ɔhyia me biara a na ɔde borɔ saa. Nna ɔse saa da a ɔne me bɛtwe mpena ntsi still na na mehu no a na medwane, mehu no a na medwane saa. Nti dei mewɔ mewɔ ɔwɔ m'adamfo baako number. Ɔwɔ m'adamfo ne number na ɔfrɛɛ m'adamfo no ɛna m'adamfo no se menkɔgya no, mennim sɛ ɔno na yɛrekɔ akɔhyia no. Ɛna yɛkɔɔ market no akyi hɔ no yɛgyina hɔnom ara na ɔbaeɛ. Ɔbaeɛ na ɔka kyerɛɛ me sɛ me no mangya no ɔmmɛbo me. Ɔpɛ sɛ ɔne me tena. Ɛna mekaa sɛ daabi me ne wo ntena. Woakye me ne makɔ akɔdeda awie a kɔ baabi na menkɔ me baabi. Me ne wo ntena. Ɛna afei deɛ ɔka kyerɛɛ me sɛ sɛ menni me nsa ma no antena hwɛ ara na ɔte. Dwuma a ɔde bɛdi me m'ani nka ho. Ɛyɛ ara na yɛbɛtu afiri hɔnom. Na me deɛ mete hɔnom. Nti day no ana ɔmaame huu sɛ ɔmaame huu sɛ me ne no wɔ hɔnom no, ana ɔmaame frɛɛ me. Ana ɔdidi m'atɛm sɛ ɔne wahu sɛ me ne ne ba no wɔ hɔnom bio. Sɛ ɔhu sɛ me ne ne ba no wɔ hɔnom a, ɔbɛku me. Nna meka kyerɛɛ no, nna ɔse ɔno no memmfir ɔmaame hɔ, nna ɔmaame bɛkɔ akɔkasa, ɔno na ɔpɛ me, nnyɛ ɔmaame na ɔpɛ me. Ntsi yɛwɔ hɔnom saa ntsi me maame so hyia no a, na ɔno so no edidi no atsɛm sɛ nna ohu sɛ ɔne no gyina hɔnom bi. Ntsi nansa yi ara ana ɔmaame edi dede di m'ekyir fir market hɔnom san bedur fie. Nna ɔtse me hɔnom sɛ sɛ ohu sɛ me ne ne ba no wɔ hɔnom a, obeku me aber a m'enyi nnda. Ntsi ɔka maame no kaa saa no musuro ntsi maame no fir hɔ no mannkyɛ biara na boy no baa hɔ. Ɔbaa hɔ na na maamefoɔ mienu bi wɔ hɔ na ɔmo se wɔnkɔ. Deɛ maame abɛyɛ no ara sei no ɔnkɔ. Na mekaa sɛ wɔnkɔ ɛfiri ndɛ kɔ wei na wamfrɛ me bio. Ɛhɔ ara na me blɔkee no. Ɛno mpo koraa no ɔse wɔnkɔ na ɔyɛɛ sɛ wɔɔba me so na medwane kɔhyɛɛ dɛm na me lɔkee no. Na ɔfrɛɛ me sɛ mempie sɛ mampie a ɔbɛba hɔ. Na mese mempie nti wɔnkɔ deɛ ɔpɛ no ɔnyɛ. Nna opi ɔkɔɔ, ofir hɔnom saa day no ɔkɔe. Ntsi ewimbir na me na mefrɛ na meka kyerɛ no sɛ meserɛ no ɔammfrɛ me biom, efir ndɛ kɔ yi onnhu me a wontwa mu. Nnyɛ ne girl no mu bio no, ɔmaame amma meku me. Mesi a mokɔ skuul, sɛ Nyame pɛ na yɛbɛware a, mewie skuul a yɛbɛware. Nna mekaa saa kyerɛɛ no, ana ɔseree, ana yɛkasɛɛ no. Ntsi day no, ade kyee Friday no, nna ɔfrɛ na ɔka kyerɛ me sɛ menye no mfir, ɔde number fofor na ɛfrɛɛ me. Ɔfrɛ no ɔse menyi no mfiri black list hɔ na mamblɔke no na ɛyɛ wodɛ ɔse ɔne mese me ne no agyae a wate ase yɛnyɛ nnamfoɔ ɔfrɛ me a ɔbɛkyea me nso mɛfrɛ no a mɛkyea na mekaa sɛ yoo medase paa sɛ wate aseɛ nti Saturday no mewɔ dɛm saa mada na ɔfrɛ me sɛ menhyia no wɔ ahemfie no akyi hɔ na mese memma membɛhyia wɔ ahemfie ɔmo maame sɛ ɔno ane mangyina hɔ mene wo bɛgyina hɔ a mɛwu nti me ne wo ngyina hɔ ɔse nti mekasa bla wo mma na mese ee mese memma Nna meda dan mu na metsee ah sɛ ɔkasa yi de ɔbɛba a na me lɔkee pono na meda hɔ. Annkyɛ nna muhun sɛ ɔwosowoso pono na mese ah wopɛ dɛb ade a wosowoso pono no na obuu pono n'enum na owuraa hɔnom. Ntsi owuraa hɔnom na obisaa me sɛ me phone no wɛ? Nna mese phone no nnyɛ ɔno na atɔ maa me ntsi mennkyerɛ wo beebi a phone no wɔ. Ɔse nnyɛ me na metɔ maa wo merebɛgye me chip. Nna mese chip no de wo na etwa maa me, mede bɛma wo, me sika wɔ so mede rekɔtotɔ me skuul nneɛma. Nti me ma me nkɔ yi me kɔ yi wie a na wafa chip me ne nni asɛm biaa na ɔse me na me danee phone no maa no nti me danee phone no maa no na ɔka kyerɛ me sɛ ɔyi chip no ɔbɛwe ɔnkɔ yi sika biaa ma me nti maame bi a yɛne no te fie hɔ nom Auntie Nyarko na ɔfrɛ no ɔbaa hɔ na me sɛ Auntie Nyarko ka kyerɛ no sɛ ɔma me ɔnkɔ yi me sika no ma me na ɔmfa ne chip mesrɛ no sika no deɛ mede kɔ school ɛna Auntie Nyarko no bisa me sɛ adɛn dɛn na asi nti me kyerɛkyerɛ mu ara na kɔpapafoɔ bi reyɛ adwuma wɔ hɔ tam ne sofi no. Ɔse wo so nnim agyae na ɔstartee sɛ ɔde sofi no bom na me me dwanee. Me dwane kɔhyɛɛ eh yɛ kitchen hɔnom. Me hyɛ kitchen hɔnom saa na maamefo no ɔmo guane pata no obia kɔ so a na wawa no saa nti me kɔhyɛɛ kitchen hɔnom na ɔde chisel baa hɔnom. Ɔde chisel no ɔde wowɔɔ m'akyi ɔwɔ hɔ. Ɔde wowɔ m'akyi na omia me kɔn nti omia me mene na mentumi ngye nsuohyɛ bi nso sisi wɔ kitchen hɔ na mede me nsa no bɔɔ no sei. na egu n'anim sei na ɔyɛɛ sei na metumi dwanee na maamefoɔ bi de me kɔhyɛɛ dan foforɔ mu wɔ efie no a ɛkɔeɛ so no. Afei deɛ na waba hɔnom sɛ wɔmmue pono no, sɛ wɔmmue pono no na wɔmmɛhwehwɛ me. Sɛ wɔammue pono no a, ɔbɛbu dan no. Na maame bi ka kyerɛ no, maame no a dan no yɛ ne dea no a mehyɛ ne dɛm ka kyerɛ no sɛ, sɛ ɔnim na ɔbu pono na ɔwura hɔnom a, ɔbɛkɔ akɔ report me sɛ wawia ne biribi wɔ hɔnom. Na ɔdanee ne ho kɔeɛ. Ɔkɔeɛ a, ɔkɔeɛ na ɔbaeɛ no, ɔbaeɛ no ɔde sɔɔ Ɔde sɔɔ kowuraeɛ dan mu, ɔkɔeɛ na menni hɔ. Ɛna me nuanom sika a yɛde gyaa me sɛ Saturday memfa ntɔ aduane mma wɔn no, ɔkɔeɛ na menni hɔ no, ɛna ɔsesɛɛ sika no. Ɔsesɛɛ sika no na ɔde kɔeɛ. Ɔde rekɔ no ɔde nkra nso gyaa wɔn sɛ wɔnka nkyerɛ me sɛ ɔhu me a, sɛ mennim na me ne n'ani yɛ nan a, ɔbɛku me. Ɛna ɔdanee ne ho kɔeɛ. Nti. Ɔ meyɛɛ na mekaa sɛ ɔmo kaa sɛ menkɔ hospital na mese me sika nyinaa ɛwɔ me hɔ nom abɛfa kɔ nti metwɛn me maame. Na ɛyi maame no bɛfaa me kɔɔ nka hɔ sɛ menkɔ nka nti me yɛkɔɔ ɔmo panyin no hɔ nom no ɛna mekɔka kyerɛɛ no ɔse me mpena no no nti ɔntumi nyɛ hwee gye sɛ ɔgye chip no ma me chip no deɛ ɔbɛgye ama me ɛna ɔgyee chip no maa me nti ade Patience si ba no se na wabɛhwie nsu agu wo so. Ade kyeeɛ no a yɛrekɔ police station yɛnam kwan so no ɔdi nkan anɔpa no ɔbaa me maame hɔ bɛka kyerɛɛ me sɛ ɔhwɛ deɛ nsuohyɛ no ɔsɛ ɔhwɛ deɛ nsuohyɛ no ayɛ no no ɔbɛku me ɔbɛku me. Kyerɛ sɛ wo nso wodi wo na wodi nkan hwiee berɛ a wode sofi no Ɔmia bu ɔmia wo me kɔn no na nsuohyɛ no si hɔ na mebɔ gu no mesɔɔ sofi no na mebɔ Ɔtoaa wo wɔ fie nso. Ɛyɛ fie nti nsuohyɛ no guu ne ho saa na metumi dwanee sɛ nka ɛnyɛ nsuohyɛ no a Mbogu no ho deɛ no da nka saa deɛ no deɛ ɔku me ɛfiri sɛ ɔmo a ɔmo gu hɔ nyinaa obiara ntumi mma so ɔba hɔ a na wato biribi abɔ ɔmo nti me bɔ nsuohyɛ no guu me so na me tumi dwaneeɛ a me firi hɔ nti Sunday no a yɛkɔ Sunday no a yɛkɔ yɛn yɛn nan si kwan so ɛkɔ police station na ɔhyia me kwan so kan de bɔ bɔ me tiri de bɔ bɔ me tiri mu wie na yɛkɔ repɔteeɛ yɛwie police foɔ no sɛ yɛnkɔ hwehwɛ no yɛkɔ hwehwɛ no yɛhu no a na ɔmo abɛkye no. Saa nneɛma wei nyinaa ɛkɔ so, adɛn na wode sie wo maame sɛ woapue aberanteɛ anaasɛ abaamua a wonim no de wo akɔhyɛ dɛm by force afa wo? Ɛno yɛ rape anaa defilement, ɛnyɛ wo pɛ, wɔahyɛ wo ɛna ɔne wo ada, ahyehyɛ wo ho ara didi mu ara ma wo ne no abɛtwe mpena by force sɛ woampɛ me a ɛneɛ mɛtan wo, mɛ mɛma w'ani nka kurom ha. Adɛn na woanka nkyerɛ panin biara? Patience, adɛn? Boy na ɔyɛ deɛ adwuma? First no ɔtɔn wii but sisi ɔyɛ Ah, galamsey ɔ wasɛe ah, kuropɔn. ah, ah. Ɛna ɔtumi nya akokoduro firi ne fie tumi bɛbu wo maame pono. Mebisa wo, ɔtumi bɛbu wo maame pono sɛ dɛn nti? Woaso awareɛ? Obi de wo ama awareɛ? Nyinsɛn no ɔma wo aduro meboa? Ɛyɛ dɛn na ɛsɛe? Ɛndeɛ wonim o. Ei. Mame nni fɛnde no nneɛma bebree wɔ hɔ ɔde asie wo. Lord Acheampong Lord Acheampong Lord Acheampong. Hmm. Lord Acheampong, wowɔ hefa sisiei? Wo maame wɔ he? Ɔbɛtumi de wo aba? Ɛ, obi ba Patience, wonim no? Ɔyɛ dɛn bɛyɛɛ wo mpena? Wo, woanya mfie sɛn a wowɔ mpena? 22 years na wokɔfa obi ba sukuuni abaayewa sɛ wo mpena? Aa? Adɛn nti? Ma ɔno a ɔboa. Me ne no dii nkɔmmɔ na pɛɛ no na ɔtee aseɛ. Ɛna me ne no te. Nti wɔ hɔ mu no, me ne no tete mu hɔ no ara na ɔmaame frɛɛ me. Ɔmaame, ɛbaa ma ɔdidi. Ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ ɔhu sɛ ɔne ne ba no na ɛte. Nti me ne ne ba no ngya ntra no fie wɔ Moni Mate. Nti mate. Nti mɔmi no kaa saa na me metwaa so. Metwaa so na mete me hɔ no nti mewɔ na akwadaa no frɛ me ka kyerɛ me sɛ wɔnyem. Ɛna me ah wo wonyem na wo abere a wo ne Justin mu ne ayi mu a na mo ade bi anwummerɛ wo nda a wo didi wo ho a menim amanfoɔ mo didi wo no ɛna wobɛka kyerɛ wo sɛ wobɛka kyerɛ me sɛ wonyem. Nti ɔmu hɔ no deɛ me deɛ ɔmaame frɛ me ka kyerɛ me sɛ ne ba no nyem ɛna ɔba mmaa mo ɛna maame ka kyerɛ me sɛ ɔno deɛ ɔno ɔnim ɔnim sɛ me ɔba wei na me ne no te me ne obi foforɔ na te ɔnim no ɛna maame kaa saa na ɔmaame mo kɔɔe. Nti ɔwɔ me me saa wɔ hɔ ɛna akwadaa no bɛka bɛka kyerɛ me sɛ sesei me me ne no bɛtwe mpena no ɔmaame agya no sukuu hwɛ nti me me ne no antena a obiara nhwɛ na me sɛ saa ɔde okay me mɛhwɛ wɔ sukuu meyɛ adwuma kakra so ɛtɔ me mekɔ adwuma a menya sika kakra sɛ nti mɛhwɛ saa ta na meyɛ sukuu adwuma na meyɛ sukuu adwuma na mekɔ mekɔ a mede sukuu bi saa brɛ no ɔde ayɛ agya no wɔ mo fie hɔ no wate bi ɛwɔ abɛlɛ me ɛyɛ na wɔn ɛma no ma no kɔ sukuu fie ɔmaame no sɛ manya afa no na ɛwɔ hɔ ba maame no ohyia me a didi Enti saa nyinsɛn no, ɔka kyerɛɛ me sɛ, nyinsɛn no a ɛbae no, ɔka sɛ, sɛ nyinsɛn no sɛee no. Saa nyinsɛn no, me ne no hyiaeɛ no, mefa no sɛ me ne me ne no hyiaa Thursday no, ɛdii bɛyɛ week ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ nyinsɛn no yɛ me deɛ. Nti ɔkɔ a meka nyinsɛn no, ɔka kyerɛɛ me sɛ mɛgye. Mɛgye, na afei mehu sɛ me ne no wɔ hɔ nom a, na wanya call, na wabi a me ɔfrɛ me na kɔtena, akɔtena baabi ne yɛdi nkɔmmɔ. Nti ɔ ɔ ɔnya call a, ɔsɛ ɔba, ɛna meka kyerɛɛ no anadwo a, nyinsɛn no me, ɛnyɛ sɛ menwoo da, mawo baako. Sɛ nyinsɛn no me ne wo ayɛ biribi sei koraa na sɛ nyinsɛn aba a, mentumi nka sɛ mengye madi. But deɛ woyɛ no, nyinsɛn no nyɛ me a. Ɛna ɔmaame no kɔtee nyinsɛn no. Nti maame no kɔtee nyinsɛn no, maame no ka kyerɛɛ no sɛ, wakɔ, ɔkɔtee nyinsɛn no, ka sei na wabɔ. Ɛna ne sista kora baako yɛ nɛɛse ni frɛ maame kɔtua asɛm no kyerɛɛ no. Mede mante ho asɛm bi na meyɛ saa, ɛyɛ saa deɛ a mentua sika no. Mentua 17 million no ma na mesɛ, ah mɔmi, aberɛ a me ne a ɔba nyem a ɔwɔ sei, sei, nti wohu me a wode di m'asɛm no, nyinsɛn no koraa akwa no sɛ ɛyɛ me deɛ na Menkaa sɛ mese ɛnyɛ me dea no, woakɔtena afɛɛse akɔsɛ nyinsɛn dea me, mentua sika. Mentua sika no, ɛna mekaa saa. Ɛna me deɛ ɔwɔ no maa me, waa na ne ba no saa baa sɛ ɛsɛ sɛ maame nhwɛ no sukuu. Ɛna me saa deɛ a, ɔwɔ deɛ mese papa ɛwɔ wasa a ɛsɛ yɛ yɛ asaase bi a ɛwɔ hɔ nom. Watɔ sa sa afiri a me ne no yɛ adwuma asaase anko yi yɛ kɔ sukuu no na mekɔe. Meyɛ adwuma bosome mmiɛnsa bi a na masɛnde wo. Mese na ɛda no fon so, sika sɛ sɛ nsia so a Aber a menye no dzi nkɔmbɔ sisi ara no, ebien na case no si na ohwie nsuhye no gu me so no, miyi sem no, sem no na menye no dzi dɛm, ewie a na miyi si na meda ne sem no maa no, nna na mesie gu wɔ so, a sika no wɔ so. Mekɔ a mɛsan no sika wɔ sukuu mu nyina, ɔdamfo bi yɛfrɛ no ɔno so yɛfrɛ no Patience a, n'adamfo no nyim me paa, n'adamfo no menye mennhyia no da, but obu a n'adamfo no ɔfrɛ me fon so. Ɔkɔɔ sukuu ɔkɔyaree, ɔkɔdidi ɔkɔyɛ didi na ɔkɔgye kɔyaree kɔdaa hospital, ɔfrɛ maame no ɔde to Voice ayi voice me ne no wie voice call maame ka kyerɛ no sɛ ɔtwe mpena nti ɔmfrɛ me na me mɛtua na me sɛ me siesie me lɛn ɛna ɔmo de kɔ yii me sɛn bɛ a me ne no ɛte nti nanse a me ne wo wɔ hɔ se ya na me maame baae me maame sɛ ɔmpene so woyɛ mfa nti wo maame sɔre a ɔbaa bɛyɛ gyina asɛm ayi wo maame bɛdidi wo maame bɛdidi maame asɛm na me maame ka kyerɛ me sɛ me nya me ne nya atena akwadaa wo maame maame mpene so me nso me mpene so sɛ ɔne me ntena nti akwadaa no sei na ɔteɛ sei ne sei na ɔteɛ na me sɛ mɔmi bɛyɛ me deɛ akwadaa no deɛ Meka biribiara a, mewɔ fie koraa na wɔatoa me. Wɔtumi bɛtena me mpoma akyi boro me mpoma mu ara ma mewɔ boro me mpoma mu ara ma mewɔ fa koraa na wɔ me me mpoma akyi no wɔayɛ dadeɛ bi asi asoɔ no. Mehyɛ fie wɔtumi toa me fie da ɔtoa me ɛna me mede me nkasa nti ɛdee no a case no siiɛ no mewɔ case no siiɛ nso kɔdi me so no me ne no me ne no mmienu nyina ɔfrɛ me anɔpa awia no ɛsɛ memmɛgye me sem ɛna meyɛ sɛ memmɛgye me sem nti no me mɛwɛre sa ma wo Ɛna wo maame se me ngya me, mede ka ka kyerɛ wo sɛ dei ne me maame bɛbɔ wɔ fie hɔ no, ɔse ɔntumi ne me ntena bio na mese ah ɔntumi ne me ntena bio no deɛ a me maame pamo no wɔ fie hɔ sɛ ɔmfiri hɔ, ɔmpɛ ɔne me ntena bio na mede bɛbɛdi n'akyi wɔ kurom hɔ nom, maame de bɛdi kurom hɔ akyi, ɔde me pam wɔ abɔnten na maame me maame frɛ me de di m'asɛm se maka m'akwadaa no bɛhyɛ me dan mu na mese mɔmii mewɔ hɔ na ɔbaa no mapie agya no ɛna mapie agya no. Nti no w'apam no deɛ a wodeɛ me mekɔgye me fon na me fon wɔ no na mekɔɔ mo fie hɔ na mekɔɔ no ɔse ni sɛ me oh nana wodeɛ fakyɛ me sei ni sɛ maame no ayɛ deɛ a fakyɛ me na nipa wɔ fie hɔ koraa na meyɛɛ sɛ deɛ mede mepa no akyɛw no ɛna megye me fon na mede me pie kɔɔe nti me pie kɔɔ n'anim na girl no frɛ me ka kyerɛ me sɛ nana Lord wo kwaku adeɛ a wode ayɛ me no sɛ woama me maame agyaa me hwɛ ɛna wo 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 maame nso bɛyɛ kɛseɛ sɛ ɔmpɛ me me ba koraa wɔ abusua wo so baa koraa ɔmpɛ me wɔ abusua mu nti me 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 ngya atena Nti ɔbɛ ɔbɛdi me dɛm na me ah nana bɛdi me dɛm sɛ me menim sɛ ɔbaa asɛm deɛ mamfa anyɛ hwee na ɔkaa saa ɛkyerɛ me sɛ ɔbɛdi me dɛm ɛna me sɛ nana bɛdi me dɛm sɛ sɛn wanka hwee nti ɛyɛ anɔpa no na ɔfrɛ me sɛ memmɛgye me memmɛgye me sem ɛna me ne ne mmienu nyinaa ɔbɛhyia me ɛpono mu hɔ na me ne ne nyinaa de ɛnante kɔ wura mu fie nti yɛkɔ wura fie hɔ na yɛduru gate ano no ɛna ɔhyɛ ase sɛ ɔde ntɔkwasɛm reba afei ɔduru so ɔsɛ ɔmfa gate ma me ɔduru kakura dan na mekɔɔ dan mu ɔbɛfie mekɔɔ a ne nuanom nketewa nyinaa wɔ hɔ bi a mekɔ koraa na metɔ adeɛ ma ne nsama nyinaa. A mekɔ fie hɔ a wɔnim me sɛ me da biara meba fie hɔ. Nti me ne no kɔɔ fie mede sem no maa no, megye sem no wie na meka kyerɛɛ no sɛ Nana sɛ seesei deɛ adɛn nti wo deɛ wo se wo sika wɔ so koraa na adze ka no wo deɛ me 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 na mesɛne me mede sika atie so ɛna abɛdu hɔ nti wo deɛ mekɔyi wo sika ama wo. Ɔhɔ no maa no ɔsa ɔde so ɔno na edi kan de sofi na wɔde yɛ adwuma no ɛbɔɔ me na gɛɛ kɔkɔɔ bi ba ɔde bɔɔ me mankasa na megye sofi na mede too hɔ na mede mepie mefie hɔ ne ba no m'adamfo gɛɛ baako ne ba no ɛna ɔyɛɛ sɛ abena magya wo na wode sofi no kyɛ me sɛ wowɔ agya me sɛn wo wobɛtumi agya me me ɔba ɔba wogya me ɛnha me. Lord ɛnha me. Lord. Mɔmi. Wokɔ akwadaa no fie hɔ kɔyɛ dɛn? Mɔmi me ne no nyinaa na efiri abɔnten kɔɔ fie kɔgyee sem no ɔno na ɛfrɛɛ me. Wonim sɛ wokɔɔ fie hɔ na nnipa wɔ hɔ? Pakyɛ ahan na nipa wɔ hɔ. Me dabi me ne kɔ me ne no kɔɔ fie hɔ na nkora Wo ne ne ham so wohu sɛ na nnipa wɔ hɔ? Me ne ne me ɔne me me ne no ko no ni me ne no ko na ne ɔyɛ dede no na nipa baa hɔ nom. Saa time a me ne no kɔɔ fie no obiara nni hɔ na nkora nketewa na na ɛwɔ fie hɔ. Nnipa a Nti atwa me ne yɛn ho ahyia sɛ wobae, wowosow pono, wobuu pono ansa na wo ne no yɛ kikirikikiri sɛ worefɔɔso no agye wo sem. Obiara pata wo a wonnyae. Obiara pata wo a wonnyae. Nti ɔno nso huu nsuohyeɛ no, ɛna ɔto nsuohyeɛ no de gu wo so. Mami ɔboa, ɔde ne nsa na ɛsɔɔ mu, ɛna ɔhwie ne, ɔto, ɔhwie ne ayi ne nyinaa gu me so, ahwehwie. Hu onipa a wo ne no abɔ kwan a bɔne nni mu a moadi nkɔmmɔ awura fie, ɛna nti nkoduu fie no, ɔbɛsa nsuohyeɛ de agu wo so. Mami. Monam na nkurɔfoɔ mmaa yɛ a mosɛ nkwadaa no saa. Mofra bɔne sɛ mmamu a moaba wii ne bra bɔne nko ara. Obi ba baa yɛ a ɔkɔ sukuu. Waso mpena twɛn. Na ɔne wo ntena biom. Wo maame se ɔmpene, ne maame se ɔmpene a, nyɛ kɔ na wokɔ baabi. Na woahwie nsuohyeɛ na woahwie nsuohyeɛ hwɛ nneɛma kɔfa ba ha Lord. Mami, ɔno na di ka hwie gu me so. Sɛ yes woakɔ ne fie mpanimfoɔ wɔ hɔ yɛde Lord gya yi oo Lord gya yi oo obi ba bɛku no oo wobɛbo no apira no oo wode sofi mmarima nyina ntumi nyina no. Wokɔ yɛ dɛn? Ɛhɔ na wote? Mese wo maame ama wo warning sɛ twe wo ho firi akwadaa no ho. Wokɔpɛ dɛn wɔ ne fie? Sim card ɛna woatwi a wobɛtwi atwi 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 na woama no sim card na moagyae a sim card ɛna na wode mmara hyɛ wo nsam awura wɔ bi maame afie. Na ɛno akyi yɛabɔ police amane am anso ha kɛse Lord. Mami, deɛ me, mami, deɛ ɔbea no ka no ɔboa me deɛ no, deɛ meyɛ no, me ne tena fa fa me nsa nka no da. Ɛkɔpem sɛ ɔno na. Wo deɛ na ɛyɛ nokorɛ Lord, sɛ woanka nokorɛ wɔ mu a ɔho. Girl deɛ waka no ɔboa wo Lord sɛ wanka no wanka sɛ wobɛ wo da yɛ ba abɔ yɛ wo panyin no wanka nyɛ me sɛ wode asɛ paa na bɛgu no so wanka nkyerɛ me sɛ meba na apira wo nti wode asɛ paa na bɛgu no so Lord sɛ wanka no kora w'asɛm biara o wa wa mekɔ asɔre mekɔ na meka kyerɛ wo no mentwa ato no da wɔ me mekɔ asɔre wo se me deɛ aduru abɔ me meba kɔ meba na abɔ ɔhye nyame nhyɛ wo sɛ wanka asɛm no mu no korɛ wo Lord wanka asɛm no mu korɛ o me ne wo mmienu Ɛyɛ papa, metie bi na meyɛ adwuma hwɛ me mma o. Me ba no se me menhwɛ no sukuu. Me ba no, ma ɔse me menhwɛ no sukuu nti wo na wobɛtumi ahwɛ no. Ɔɔkɔ sukuu no, wo na wokɔdii dwa kɔtua biribiara ma no sika kɔɔ sukuu. Nyame ɔɔhwɛ wo, nka wo nyinsɛn no a wonyinsɛn no, nka woannye. Wo maame se yɛ ɔnoa. Mekaa 17 million, wo ba abɛhyɛ me da sɛ saa deɛ wode bɛbrɛ me, wo ba wabɛhyɛ me da na wokɔ. Akwa yi kɔ sukuu meka kyerɛ sɛ Lord car no a mebɔe fa me fa kɔtɔ nneɛma mma akwa no nkɔ sukuu so yoo mekɔ sukuu panyin Ɛtɔ anim. baabi medi wo ho yaw kakra cos yɛsɛ ɔne no retwe mpena nyina w'ani tuam. Ɔboa, nyinsɛn no Ɔba baeɛ no. no a na ɔno nso akɔka me maame se masoro nti ɔnhwɛ me. Ɔboa. Ɛnneɛ woyɛ saa deɛ ɔbɛsoro more. Ante na ɔboa da. Nyinsɛn mehu ɔmo mpena twe mu da na nyinsɛn no baeɛ no na mehu yɛ na akwa sɛ wanyem abosome num. Mennim da. Nti ɔdi nkan yaree mede no kɔtoo Mampɔnte. Ɛyɛ. Anka ase, ɔmo anhu sɛ ɔnyem wɔn nti, ɛtoaa so na ayinsɛn no see me sɛ, Adwo, ɔno ka kyerɛ me sɛ ɔnyem no. Ɔno ade aduro kan, nkwadaa aba yɛ sɛ ɔmo yɛ nkwadaa papa. Sɛ wate ase nti, saa ayinsɛn no bae na mehuu sɛ sɛ ɔne no twe mpena, manhu da. Manhu sɛ ɔne no twe mpena. Ka ayinsɛn no a ɛbaeɛ no, na me ne no kɔ Amampɔnten, mekɔbɔɔ ka 5 million no, nyinsɛn no a ɔkɔsɛee no nso mekaa 12 million. Te sɛ wohu sɛ abaamua no so apira deɛ, sɛ wahu? Mehui. Wo ba no so too nsuohyɛ guu no so no, Mehui. wahu deɛ ayɛ? Mehui. Mehu sɛ abarimaa no apira nti ɔbɛka kyerɛ me sɛ Kwasiada sɛ me ba no apira no nti ɔno nso bɛpira no bi no, na me ara mekɔɔ ne wɔfa hɔ sɛ nka me ba asɛm no yɛatena ase na yɛahwɛ na yɛaka no bɔkɔɔ ɛfiri sɛ memma twe manso biara. Me meyɛ hɔhoɔ. Nti papa no kaa sɛ ɛnna wapira wo ba no afa wo ba no kɔ hospital. Wo, wo, wonka nokorɛ nti yɛne mo kwan so a yɛkɔ no ɔde boɔ bɛhwɛ akwadaa no tirim. Yɛne mo kwan so a mekɔhwɛ akwadaa no yareɛ no, obiara se mefa no nkɔ hospital. Me mekaa sɛ kɔhwɛ wo, Nyame nhyira wo, Nyame nhyira wo, wo Lord. Wo, wonka nokorɛ nti ɔbɛka, ɔbɛhwɛ, time a yɛkɔ hɔ anadwo no manhu sɛ wapira. Ɔde me mma no sika na ɔbɛyɛ saa no ɔde brɛ me hu sɛ wapira mekɔ a Wo ba wɔfa no no so hɔ. hwie nsuohyɛ gu no so ama ne ho nyinaa worɔ. Ɔntwa mbra. Oh, na ɛnyɛ na ɛda so yi. Ayo. Hwɛ, hwɛ TV no so, ɛyɛ a hwɛ. Ayo. Enti ɔyɛɛ saa na mehuu sɛ wapira no, mekɔɔ ne wɔfa hɔ, na papa no se ɔno nso wabɔ no. Enti menkɔ na menkɔhwɛ me ba no, awie a na yɛatena hɔ aka asɛm no. Yɛnam kwan so a yɛrekɔ ara na ɔhyiaeɛ. Bɛpaa mo boɔ. Ɔ, ɔde boɔ bɔɔ mu, nti metwaa me sɛ, Lord, deɛn na mayɛ a wode boɔ abɔ me yi? Na ɔte me sɛ, Wo ba no mɛku no, manka ankyerɛ wo. Ɛhɔ ara o, ankyɛ na ɔde boɔ hwaa akwadaa yi tirim. Na mede me ba yi kɔɔ hospital, wasan akɔfa abaa de bɔbɔ no. Enti yɛkɔɔ hospital Kwasiada no, yɛbɛda adeɛ akyɛ yi Dwoɔde na wɔhwɛɛ nsuohyɛ yi so guu no so. Lord, Mummy. Sɛ obi mpo pira wo, ɛwɔ sɛ wo so wode mmara hyɛ wo nsam sɛ wapira me nti, ɛnyɛ acid a mɛdi no awu. Ɔsɛ ɔbɛdi no awu. Meyɛ Yɛ ɔtumi afi din. kurom hɔ. Na Lord. kurom a na wɔn kuro ɛ. Lord, obi adi kan apira wo, he na ɛwɔ sɛ wokɔ? Police station. Wotumi de mmara hyɛ wo nsam ka sɛ wapira me nti, ɔno so acid anaasɛ mɛdi no awu. Anaasɛ ɔbɛdi maame no awu. Ehu me bɛyɛ a, na wafrɛ me fon so aka akyerɛ me sɛ, wafrɛ me fon so aka akyerɛ sɛ maame, Maame yɛ bɛma wo dinn. ba no adwane a, mɛde wo awu ahyɛ adan. Lord metie o. Enti woyɛɛ dɛn na wo nso kɔhwiee nsuohyeɛ guu no so? Saa na mebisa wo. Na wode boɔ bɔɔ ne tirim? Me. Ɔmaame ama no redwane. Woyɛ Me. police? Hmm. Aboa. Ɛna wode boɔ bɔɔ ne tirim na woapira no saa? Lord. Lord, mese obi apira wo. Woankɔyɛ report, woankɔyɛ hwee. Wo se maame mɛku wo anaa mɛku wo ba no. Wo maame wo ma no dwane a mɛku na wode bo ahye ne tiri na so woahwie nsuo hyeɛ. Sɛ obi fom wo a anaasɛ obi pira wo a, ɛwɔ sɛ wode mmara hyɛ wo nsam sɛ ɛnneɛ woapira me nti me nso mɛpira wo. Lord mebusa wo. Mami, mepakyɛw, mepakyɛw, ɔhwie nsuo hye no gu me so anwummerɛ no. A mekɔyɛɛ kɔɔto no na ayi ɔde kɔto me me bla baako anim nkawa ɛna ɔfrɛɛ me ɛna yɛkɔɔ ɛna nkawa siesie case no nti ɔsiesie case no adeɛ kyeeɛ no mebaa fie no mebaa fie na akwa no san frɛɛ me ka kyerɛ me sɛ sɛ ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛdi me dɛm ɔno nso wadi me dɛm ɔno nso yɛkɔ nkawa case no ayɛ case by. Hwɛ wokɔ nkwadaa bɔne sukuu a Ɔboa. yɛn yɛ Saa tertiary time no, o kwame yɛ wɔ wote nea police meka station kyerɛ na wo ɔfrɛ me phone no so. yɛhia wo wɔ ha wo ankasa lord no yɛhia wo. Wote deɛ meka no? Yɛhia wo, wo ne wo maame. Mese yɛhia mo, ɛnyɛ telephone so. Nyame yɛ adom a ɔkyena, wo maame mfa wo so mmra. Maame, Nyame yɛ adom a ɔkyena, fa Lord bra. Oyinsɛn na mede baa adwuma a wodii me nti na mamba no. Ma mentie no ɛ. Me, me, Nyankopɔn koraa nhyɛ me ka wɔ saa Maame da ma no ho. mentie no ɛ. Hmm. Wo se wo ba no sɛ yɛ ɔnoa. Mekɔɔ ne wɔfa hɔ. Mepɛɛ asɛm no yieyie nti mekɔɔ ne wɔfa hɔ sɛ wɔfa no nka ɔmma yɛmfa nto yie na ɔse wabo me ba no apira no a memfa nkɔ hospital nkɔhwɛ akwadaa no. Ne wɔfa no se memfa no nkɔ hospital nkɔ ne wɔfa no so ɔwɔ hɔ. Ɔbɛyɛ adanseni me biribiara mede gya nyinsɛn no bae na mebɔɔ wɔfa no amandeɛ sɛ sɛ wɔfa no kaa wantie. Yoo. Me kaa sɛ obiara mfa ne ka. Me me kaa sɛ obiara mfa ne ka. Yɛse yɛn hia yɛn akyerɛ nti yɛn nyinaa yɛn bɛ yɛn bɔ yɛn amandeɛ wae. Me me ntwa atoro mma yɛ yi mpɛlɛsɛ yi da. Me kɔ asɔre me ntwa atoro da. Me mɛ kɔ sɛ yi nsɛ nkopɔn fa me bɔbɔ na ma yɛ mɛ mɛ ma sa wo bɔne fakyɛ ma kɔ ma kɔ sɛ obi wo bɔne fakyɛ. Wo yɛ ɔbaatan bɔne paa wo maame wei. Wo se asɛm ba me de bɛto wei maame adwuma ɔdii me me ne maame. Me maame ɔwɔ ha esi a, me maame ɔwoo me ɔwɔ ha, ma me nfrɛ no mbra. Me maame ɔwoo me ne na kɔɔ maame hɔ, ma me nfrɛ no mbra. Na bo na ɔbo ho nso baa me hɔ. Maame, Lord maame, Lord maame, mesi me hia mo nyame pɛ kyena. Deɛ mente aseɛ ne sɛ se mpo Lord woakɔ akwadaa yi fie ama wasɛ nsuohye agu wo so a, yɛmfa mmara nhyɛ yɛn nsam ka sɛ mɛhwie acid, mɛku wo, mede boɔ bɛbɔ wo tirim, ɛhɔ no deɛ me ne no nyɛ adwene. Ɛna obi ba a ɔkɔ sukuu, mmaamua nketenkete na moakyekye wɔn hyɛ dan mu na mofa wɔn. Wo Lord anya 22 years woawo. Maame twe wo ba 22 years wahyɛ aseɛ awo wɔ produce ɔtɔn wii. Maame ɔtɔn wii. Atutura nsɛm na Lord te hɔ no ɔyɛ. Ɔntɔn wii na ɔtɔn dɛn? Ɔnye wabɛyi me sika koraa ma n'amena kɔ. Maame ɔntɔn wii ɔtɔn dɛn? Me ten million wɔyi ama Lord. Yɛdin yɛdin ɔntɔn wii ɔtɔn dɛn? Me 10 million abla no. Ɔboa akyiri ansa na wakɔ. Ɔboa. Yɛanyere mu a mese yɛanyere mu a wobɔ ka wobɛbɔ ka afa o. Abaatan meka kyerɛ wo sɛ wo ba no woannɔ hɔ annɔ hɔ annɔ agye kukuru a wobɛbɔ ka afa. Wo nso wo ba no ntɔ nwie ɔtɔn dɛn? Ma meyɛ din mo nyinaa mo monyɛ abaatan papa. Maame, Eno, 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 mese Nyame yɛ adom ɔkyena mehia mo wɔ ha. Saa abaatan mienu wei ne mo ma no mehia mo wɔ ha. Ekuro no nyɛ mo dea o, mo abɛbɔ no sɛ eto. Ɔmmɔ ne dua. Hwan no no? Sɛ woyɛ ɔbaa no bi. Hwan no no? Ne nua baa. Woyɛ ɔbaa no bi. Obi de bi bɛyɛ ɔkyɛɛ deɛ ɔde wo nua no de ayɛ mba no why? Ɔmmɔ no dua. Me me mbɔɔ dua ɔna wabɔ dua. Huh. Me de efi soro ba. Momma yɛnkɔ yɛn second story. Lord, Nyame pɛ kyena fa wo ne wo maame na mommra. Ɛyɛ awerɛhosɛm ne yɛn mma mmaa yi papa. Ɔba paa wodwene ho a Lord no nso apira paa ɔho sɛ ɔse mede me nsa bɔɛ na gu na ayɛ ase ɛna menya akɔ adwane Lord no nso wahyehye firi ne soro ne tiri ho ne ne kɔn n'aso ho nyinaa ahyehye ɛde ɛno ɛde asuban no no ɛde asuban no no. Maame awie papa fa kyɛ me. Wɔba pa nyɛ. Mampɔn gyama ase du a akyiri kɔ dwera ni nti station na mehuu sister bi sister fie apɔmaa. Ɛnɛ deɛ mampɔnfoɔ ba adwa o. Ɛnɛ ɔmo dwa no nso aba. Mampɔn dwa nso ayɛ kɛseɛ wɔ Asante Mampɔn. Ɛnyɛ agorɔ koraa. Nti mehuu no saa no na ɔtɔn aduane wɔ hɔ na me na ɔtɔn mo ampesie no ba menyɛ aduane a mepɛ nti no na me namfofoɔ no bi ɔdi m'akyi kɔ hɔ ɔmo kɔtɔ a ɛtumi to ɔmo so nti na metaa de ɔmo kɔ hɔ. Enti wo mu ara na me ne no bɛyɛɛ adamfofa na yɛbɛyɛɛ mpena, yɛtwee mpena kakra. Nti one day na ɔka yɛn nso wɔnyem. Na mese okay. Um, na me tirim ntene me mmom deɛ nanso so no, sɛ wanya kɔ hɔ bi no deɛ, it could be sɛ ɛboa. Ɛna agya megyee no saa. Nti ne nyinsɛn mu nyinaa mehwɛɛ no biribiara kama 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 kama. Even ada a ɔwoeɛ koraa me na mekɔfaa no firii Mampong maternity de no asi kɔ fie. Enti meyɛ m'asɛdeɛ nyinaa sɛ agya. Enti ɛwɔ mu ara na medii lottery na mekɔɔ aburokyire. Na mekɔɛ na sɛdeɛ na meba na ɔsi ɔnyi nneɛma nye sɛ nka JSS na mabɛfa no akɔ na wakɔ wakɔ high school na mepɛ nka mekɔ bɔ basketball. Nti hɔ no na mebɛyɛ ne DNA na DNA no baeɛ no Nyame anim no 000 ɛna mehu sɛ ɔbaa no deɛ ɔwɔ m'anim nyɛ hwee nti mefrɛ no maame no ka kyerɛ sɛ fia deɛ nyina mekɔyɛɛ no maame sɛ wampaase o ɔsɛ o oh, saa ne yɛ wɔhu deɛ m'abusuafoɔ de ayɛ me ne sɛ meba ketewa no a wohwɛ no ka maame sɛ waho no nti wɔhu deɛ ɔmayɛ ɛna sɛ fia woɛnyɛ abusuasɛm wei yɛ serious wei nyɛ abusuasɛm ɛna medɛ mede to hɔ nti na that was 2013 nti since that time na mede magyaa mu koraa because Na mede akwadaa no too me maame, nti mepɛ n'asɛm paa, mepɛ n'asɛm asɛm, nti na mentumi nka no kɛse. Na wei na me nso mekɔ a, for bɛyɛ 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 four years ni, 6 months, 7 months biara na mesan ba m'akyi. Ba biara nso a mekɔ kɔsra akwadaa no. Nti mekɔ a yɛdidi nkɔmmɔ na masan aba, masan abɛsi kɔ me fie. Nti ɛda mekɔɔ, mapake me car, maba, ma, ma, mebata car no sei. Ɛna ɔse, da, na mese, lady ɛte sɛn? Ɔse, me papa paa ni o. Na ɔde ne nsa, ɔde, Wo ba no? Ae, ɔde, ɔde Wo ne, ba no a wahwɛ no a? Ae, mama. Ɔde ne nsa kyerɛ aberanteɛ bi a ɔgyina hɔ a ɔne ne maame no woo ne ba panin no na ɔde ne nsa kyerɛ no. Na mese, O saa a, wo papa yi ne ɔse ae. Nti mammisa guy no hwee. Na mempɛ sɛ mɛgu m'anim m'anim ase wɔ hɔ. Na mekɔ wuraa fie na meka kyerɛɛ maame no sɛ, Bɛtie asɛm a ɔba no reka o. Ɔse eh, ne papa paa ni. Already nso meyɛɛ DNA amfa no, na ma, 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 kyerɛ sɛ ma, mabiebie m'aso sɛ metietie nneɛma mahu nipa koro a me ba no no. Mayɛ a menyɛ obiara. Na waka kyerɛ no sɛ ɔpapa ni deɛ a, ɛsɛ neɛ neɛ neɛ, ɛnam sɛ ɔpapa ni deɛ a mate, na mmom ɔbɛbɔ ka. Taxi a me kaa mede kɔfaa no firi Mampong Maternity nyinaa ɔbɛtua. Nti sɛ, nti maame no nso se deɛ na meyɛɛ no ɔnye ntum, na ɔno deɛ ɔnim barima biara ɛka me ho. Ɛnam sɛ wonim barima biara nso a US so DNA nso so deɛ ɛntwa ntorɔ. Nti me metwɛn ara bɛs bɛ bosome baako ni, maame te maame no ho hwee, wamɛka hwee. Nna ne ba no baa me hɔ, nna ɔtaa ba me hɔ paa, na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Eh, me dɛ memmpɛ hospital a me ara mepɛ, na yɛnkɔyɛ DNA foforɔ, wɔbɛtua. Nna mese daabi. Sɛdeɛ mede akɔ US koraa deɛ koraa, mose monyi, na mekɔ hospital bi na moka sɛ makɔtena kɔkoa mu a, nti monyi ni a, na meyɛ no dɛn? Ebia ebi dɔ na DNA sika no nso asan ayɛ dɛ, asan akɔ soro, nti menkɔ. Saa na ɛteɛ deɛ a, merekɔ antenaw, hɔ deɛ, Okay. obiara bɛhwɛ wo. Agya, wo ne no twe mpena nna sɛn na ɔde nyinsɛn brɛɛ wo? Um, memfa no sɛ bɛɛ, menkae papa, but bɛyɛ bɛyɛ 6 months wɔ baabi. Na na wohwɛ mu a saa berɛ no na wotumi hyɛ goal? Oh. Na ɛyɛ wo dea? Wohwɛ mu a. Me mmom deɛ. Sɛ obi ahyɛ goal a, woyɛ confident. Medii kan kaa sɛ, ɔkaa sɛ ɔne me nyem no, na mengye nni sɛ ɛyɛ nokorɛ. Wo ntom. But manya kɔ hɔ no bi deɛ, menni asɛm biara ka. Ahaa. Nti yɛnhwɛ, abɔfra no woahwɛ no day one ara kɔsi sɛn? Ɛna DNA baa mu berɛ bɛn? Na akwadaa no ara nsɔre nsɔre Nyame ɔhwɛ daa me papa ni o wayɛ introduction koraa saa de akyerɛ wo Mehwɛ nti na akwadaa kyerɛ sɛ ɔmo gye sika no wɔ ha ɛgye wɔ ha anaa? Ɛno deɛ maame na ɛbɛtumi akyerɛ. Mese na wohwɛ no. Mehwɛ no paa. Hwɛ no na ɛte sɛn? Ɛma even koraa sɛ mekɔ faa no firi maternity de no baa fie no ɛɛm meda mekae sɛ me na mewɔ ha no a meyɛ deɛ ɛwɔ sɛ meyɛ nyinaa mekɔ aburukyire no ebi wɔ a metumi frɛ no Mefrɛ no a mese lady ɛte sɛn? Ɔse daa mepɛ eh, tɔfe ne kalipo, ɔse ɔpɛ kalipo ne kosua a yɛakye. Metumi tɔ eh, biscuit ne sweets a. Hwɛ na wotuu kwan nso ɛ? Biribiara. Womane wɔn sɛn? Biribiara, kyerɛ sɛ, gye sɛ Bosome biara womane wɔn sɛn? Gye sɛ maame no anka. Ne maame bɛka ansa na wode aba? Sɛ deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɔno ɔkɔ eh, ɔkɔ international school Mampɔn, ɛna ɔfiri Mampɔn no ɛna ɔbɛsen kɔɔ Mmofra Turo. Nti akɔyɛ sɛ ɔbɛ ɔbɛ fie a gye sɛ holidays. Ofiri Mafuraturo a na ɔsan kɔɔ Monikes. Nti no. Kyerɛ sɛ ɔno deɛ mampɔn saa. Ae sɛ maame maame no koraa nka nkyerɛ me sɛ ha na mpɛ sɛ mede no kɔ. Deɛ mehu ara ne sɛ ɔse wakɔ ha o. Abuo nie ne matua. Na tam a na ɔwɔ Mafuraturo no koraa ne school fees ba a na me koraa na me yam yɛ me ya. But mɛyɛ ne dɛn? Bill aba no no na makɔtua. Nti sɛ memfa no sɛ sɛ na ɔgye ha gye ha deɛ a maame no na yɛbɛtumi akyerɛ. Me deɛ as far as I know no deɛ me Pɛ nkwa sɛ mehu sɛ saa from seesei wanya mfie sɛn? 25. Ɛna ɔno introduce abaayewa no introduce ne papa kyɛ ɔno ɔnya mfie sɛn? Bɛyɛ bɛyɛ 7 months ago nti bɛyɛ 24 plus. Nti yɛmfa no sɛ 24 years akyi no woahwɛ no saa? 24 years akyi no deɛ ɛbaeɛ ne sɛ after SS no after SS no there was a time ɔstartee sɛ ɔkɔɔ training college ne maame somaa no sɛ ɔmmɛgye 8 million wɔ me hɔ na mefiri aburukyire aba ɛna na madi kan so no gɛ akwadaa no akasa ma no aka kyerɛ me sɛ daa yɛma yɛ alawa o na mesɛ wo sika no ɔsɛ yɛ a na mede to bank nti ne maame somaa no sɛ ɔmmɛgye sika no wɔ hɔ na mesɛ ah. Na maame sɛ waso wɔ sika more than 8 million da bank na wobɛyɛ dɛ bɛgye sika wɔ me hɔ. Nti kɔka kyerɛ wo maame sɛ menni saa sika no bi. Ɛna ɔka kyerɛɛ no ma ne maame ka kyerɛɛ no sɛ ma ne mma me hɔ bio. Ma ne nsi me nkyɛn bio. Nti no Na ɔba me saa nkyɛn. berɛ wanya mfie sɛn? Bɛyɛ 24 years. Ahaha, memfa no sɛ bɛyɛ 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 22 years biribi saa. Because eh, training. Princess sɛ woafempɔn. Ɔse wayɛ na ɔbɛfa akwadaa no akɔ America sɛdeɛ America mmara ne nhyehyɛɛ no teɛ no ɔyɛ DNA DNA no baeɛ ne yɛse nyɛ ne ba wogye akyinnye sɛ papa a ɔyɛ wohwɛ wo ba kumaa koraa ka ho nti na agya African Electronics akɔsɛe no nti barima yi ɔtoaa so ara ne mo ayɔnkofa ne akwadaa no hwɛ mu afei kɔwiee sɛ ɔbaa Ghana a saa berɛ no wo ba abaayewa Princess Frimpong a ɔno ara too ne din no 24 years no wɔse daa me papa nie oo ɔde barima foforɔ rekyerɛ no sɛ ne papa no no. Sɛ ɛkɔba saa nso deɛ a, moabu no kwasea sɛ ɔno ahwɛ wo ne wo nyinsɛn, w'awoɔ mu, ayi wo hospital ato ne ba din ahwɛ no 24 years. Afei na mobɛka sɛ ne papa ni. Enti ɔnte ne ho ase nti kyerɛ mu kakra ma no. Ate na mepa ate o. Nana yaw, ɛbɛyɛ ten years ni ɛna ɔso akɔyɛ DNA no nkwadaa mmiɛnsa ne mma mmiɛnsa obiara nyɛ ne ba no no ɛna ɔwɔ akwadaa no nti akwadaa no kɔ SS koraa meka wɔn a yɛde fam didi ma sɛ me asawo mi nsɛm de bebrebe but ne ma nfa anya asɛm akwadaa no kɔ SS no wɔamfiri no but wobɛ biara akwadaa no ba hɔ woba mmerɛ bi na akwadaa no bɛwie sukuu na wosɛ wokɔsra akwadaa no wɔ sukuu yɛ akwadaa no sista bi ka ho na mese yɛ shopping kakra kɔma no ka yɛ no sɛ Akora no ɔba no deɛ ɔntɔ hwee ma no wokɔ sukuu ma woba a woba na ɔnsɛn but ɛfiri sɛ owie ɛyi fɛn sɛ ɛɛm Kumasi sukuu yi de sɛ mmɔfra tuo mmɔfra tuo na akɔyɛ ɛyi no ɛfiri hɔ no ɔsɛ ne ɔba nti wohwɛ ne bio ɛna mete me baabi but akora no ɛyɛ wo ba me deɛ menim sɛ ɛyɛ me ba ɔba ne akora no mede san ne din woba a ɔba wo nkyɛn na wɔkɔ ɔma no hwee nti bɛyɛ six months Mese ba a ɔna aba me ɛna nka na me ne ofie yɛ aduane ɛna me ba pɛ ne papa ɔmo nyinaa nso frɛ no papa paa nti me ɔna ka yɛn sɛ akwadaa no ne papa pɛɛ nie ɛna me so na akwadaa no deɛ ɔyɛ obi a ɔkeka nsɛm a me ne maame paa ɔkyɛw sɛ nte saa nti na ano baa na aka na meka kyerɛ no akwadaa no sɛ o na ɔde ɔde di agorɔ na ɔbaa bɛpa wakyɛw nti menim saa na menim no menim sɛ bi a Da akwadaa no yɛ dɛn yɛ introduction sɛ me papa paa paa ka ho. Me paa kyɛw na me ni hɔ ɔse ɔka sɛ ɛɛ ne papa ni ee ɔse wanka ne papa pɛɛ ni ɔse Ɛnti deɛn na ɔtee yi koraa a ɛbɛdaa n'ano sɛ ɔkɔka kyerɛ ɔ ɔpapa sɛ. Me papa ni papa o me papa ni papa o. Ɛnneɛ mfa ho sɛ me papa ni papa is my step me step sister ɛna ne papa ɛno nkyerɛ sɛ ɔyɛ wo papa paa. Wɔn so wanka ne papa paa ɔse ne papa ni o. Mese Frimpong ato wo din. Yɛato wo din Frimpong eh, Princess Frimpong. Wo papa te America, ɛwɔ mu a ɔbɛsra wo. Wonim no, ɛwɔ mu a ɔbɛsra wo. Wokɔ sukuu a ɔbɛsra wo. Na sɛ ɔfiri akwantuo mu aba na obi a ɔnni no 24 24 Ɔnim no years. paa, ɔnim no. Papa no a ɔka no, ɔba a ɔkɔsra no nyinaa wɔ n'adwuma mu. Ɔne no yɛ fine paa, ɔnim no paa. Na sɛ deɛ na Ɔnim no exclude paa. ɛ exclude a, wo so wonnye nni? Ante na ɔnim no paa, ɔne no yɛ fine paa. Mese, sɛ Ae. DNA yi barima firi mu sɛ ba yi anyɛ ne deɛ a, wo nso wonnye nni? Me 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 sɛ ne ne ba no. Me dabi o, wo se Ante ne na ba. me se me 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 akwadaa no firi ne nsam ne ba no no ɔna se Maame, nkwadaa mmiɛnsa maame. ɛnyɛ ne ma ne wɔn mo me dɛ me nka sɛ ne ba ne akwadaa no me Me nka se, nka sɛ sɛ ne ba ne akwadaa no ɔde maame. akwadaa no rekɔ America, yɛayɛ ne. Ɛna me se ɛnyɛ ɔno nko ɔmo mmiɛnsa na ɔse ne ma ne wɔn ma ne yere nyinaa na ɛbɛyɛ DNA no. Ɛna nso meyɛ asawani, asawani nso sɛ yɛsɛ yɛtuutu ni a, na mɛtuutu ni, nti meyɛ asawani na makɔwo ɛna me ɛna mede abɛsɛ wɔ na ɛho nsɛnsɛm de gu m'atɛm bebrebe, menkaa hwee, mede san akwadaa bi, akwadaa no ba wo nkyɛn, mennim ade korɔ nti a wɔte hɔ na waka wɔfrɛ me sɛ bɛgu m'anim ase, a Nti obiara ɔnsan na nyɛ ɔsɛ bɛgu DNA? m'anim ase no. Ɔnsan nyɛ Wo sɛ? DNA? Wo sɛ? Wonnye DNA, ne yere na ɛyɛɛ DNA nti wonnye ntom? Ɔnsan nyɛ DNA. Dabi, mama, awoɔ wɔ biological markings. Obi a ɛyɛ ne ba. Korɔmfoɔ koraa ɔnni ba. Sɛ meyɛ asɔreni ampa koraa a, korɔmfoɔ nni ba. Sɛ meyɛ asɔreni koraa no a, korɔmfoɔ ɔnni ba. Woate aseɛ? Sɛ meyɛ asɔreni a, korɔmfoɔ ɔnni ba. Mete hɔ na woka saa no, wo na ne a wokasa, me papa yɛ fam akɔ aburokyire mu nti na mankɔbisa no. Me ne wo atena saa time no na adwuma nyɛ, me na na meyɛ adwuma, mayɛ adwuma saa, me ne wo nni case. Na woka sɛ wobɛgu m'anim ase na Ɛdeɛn adwuma, ɛdeɛn adwuma, ɛdeɛn, ɛdeɛn adwuma, ɛdeɛn adwuma na na wo ne me yɛ? Deɛn adwuma na na woyɛ a na m'adwuma sɛe? Dabi o. Wo se wo se na me m'adwuma nyɛ. Me me kyerɛ adeɛ na me san twi taxi adwuma bɛn na na ɛnyɛ. Me kyerɛ adeɛ na me san twi taxi adwuma bɛn na na ɛnyɛ. Wo nim sɛ me yɛ hard working guy. Na me nyɛ hard working woman. Wo nim me te aseɛ saa but nka sɛ me na m'adwuma na m'adwuma nyɛ ɛna na wo yɛ adwuma deɛ na wo de maa me. Afia deɛ na wo yɛ maa me. adwuma o. Dabi wo se dabi wo se wo se na m'adwuma nyɛ. Dabi wo se m'adwuma nyɛ wo na na wo yɛ adwuma ɛde kyɛ me. Mese ɔse. Dabi DNA na ɛkyerɛ o DNA mama yɛnfa yɛnfa yano maame yɛnfa yano kɛkɛ na ɛka o maame maame DNA ɛna kɔnfɛmi bibiaa ɛna akora nso wahwɛ no wayɛ DNA baako yɛ. nyɛ ne ba nti sesei no ɔsan bɛ repeat DNA no akyerɛ wo anyɛ ne yere na ɛkɔyɛ eno. Me ne no nni DNA biara yɛ. Ah. Ɔse ne na wagu m'anim ase akyerɛ obiara sɛ ne ba no nyɛ ne ba no a mete baabi me Sɛ ne no nni DNA wonim biara sɛ yɛ. wonim sɛ DNA Meyɛ ba a w'anim asawa bɛgu ni, ase. menni biribiara yɛ. Wonim sɛ DNA ba a w'anim bɛgu ase. Sɛ wo se mayɛ wɔ America wo se wonnye ntom. Akua anyɛ akua na ɛbɛyɛeɛ. Yɛ yɛpostu adeɛ no bɛyɛ lucky. Ɛna ɔmo yɛ nso wote hɔ bi wɔ mmofra turom hɔ bi ne ɔmo yɛ deɛ ɔmo bɛyɛ nyinaa ɔmo wiɛ bɔda no na ɔno kɔ posti yɛ wo so wonyi nni wonyi nni a wontumi nka sɛ wonyi nyɛ DNA bi ɛsɛ wogye tom sɛ akwadaa no nyɛ me ba wonim paa because wonim sɛ mesɛ nyɛ aburokyire a mede akwadaa no kɔ a anka menyɛ ne DNA akwadaa a mepɛ n'asɛm a mede ato Visa. Yɛbɛfa process mu, process no one of the process no yɛ DNA. Tie no yie paa. Ɛka a mabɔ wɔ Maame Sɛwaa ho no, wopɛ o wompɛ o, wobɛyɛ DNA no. Na woyɛ, mɛgye ne nyinara. Ɛyɛ one pɛsoa koraa mɛgye. Wodɛ sɛ Mampɔn deɛ da biara yɛka sɛ sɛ Mampɔn ni a na na wabɔ dam kɔ ɔkɔɔ baabi ɔkɔdii hene. Nti Mampɔn deɛ obiara ani ate. Meka kyerɛ wo, m'ani abere. Maame Sɛwaa school fees wɔ mmɔfra turo ɛba a na Akua ate ase, ɛba a na ne yam yɛ ne ya. Wo se me me after after mmofra tu ɔkɔɔ Monica's ma ma mantua hwee ama no. Sɛ one cedi kura na metua maa no a be prepared na fa ne ma ne papa paa a ɔwoo no na me deɛ menim sɛ mebɛboa wo. Nti tie no yie wontumi nka sɛ ɔnyɛ din no wobɛyɛ wobɛyɛ koraa fie a wobɛyɛ nka mede doctor foɔ no bɛfiri aba wo fie a wayɛ wobɛyɛ force sɛ wonim sɛ wonim sɛ me wonim sɛ me menyɛ papa saa wonim sɛ me memfa ho nkyɛ wo. Ɛnyɛ saa afie a wose me mafrɛ wo sɛ ɔyɛ ahyɛwoni. Meka kyerɛɛ hwan sɛ ɔyɛ ahyɛwoni? Ɛnneɛ afei na nkurɔfoɔ bɛte wo din yie. Wonim sɛ me deɛ mɛyɛ. Wonim sɛ mɛyɛ. Nti ɛnneɛ gyina yie. Gyina yie na sɔ emu yie na deɛ ɛba no ano wɔ den. Wonyɛ DNA biara. Wonim sɛ wo ne me na awo. Saa. Hmm. Wo ho ɔsere. Na wo ne ne wɔ mma sɛn? Mama ba, ɔno ara. Na ɛba no sɛ nea ɛsɛ wɔ nkwadaa mmiɛnsa DNA no yi wɔn nyinaa. Nkwadaa mmiɛnsa deɛ ɛteɛ ne sɛ meme no wɔn nyinaa yɛ mpena mpena na me ne wɔn tweeɛ. Obiara Me amfa. ara me yere no a me ne no tenaeɛ no wammo da ɛna ɔde wuiɛ. Na Nana Yaw kasa wo ho na ahoma no katee nti. Aunty Naa me se Aunty Naa me se Otosi. me deɛ menim sɛ me ne na awoɔ. Ah awoɔ no deɛ. Ɔkye ne mu ne Nyame yɛ pɛ ne ba ne akora me ne ne yɛ deɛ wanya agu m'anim ase ne ba nyɛ ɔkɔ me ne ne deɛ na ebiaa. Dabi DNA deɛ ɔbɛsan yɛ. Akora no kɔ fie kɔka kyerɛ ne sɛ akora no kɔ fie kɔka kyerɛ ne sɛ ɔmfa no kɔ baabi ɔpɛ biaa musa no nkɔyɛ DNA ɔmfa no ɔmpɛ TV so ɔmfa no kɔ baabi ɔpɛ biaa nkɔyɛ DNA ɔse animguase no ano ɔde bɛkɔ TV so nti saa na wayɛ deɛ obia ne ne DNA biaa DNA deɛ mmerɛ nsi ne ho kwan sɛ ɔnyɛ Afia Once a ɔne wo na awo day one aa bɛsi nnɛ 24 no deɛ wontumi wo trust sɛ wo ne no awo. Na sɛ ɔka sɛ ɔgye wo sika. Me menni kaprɛ, ɔno nim sɛ me fie obiara nni 50 cedis koraa wɔ hɔ, ɔno aka, me maame gyina hɔ ɔse sika a ɔbɛgye me no m'abusuani deɛ m'abusuafo koraa ntumi ntua sɛ ɔbɛgye no na me Meka gyina hɔ, meka kyerɛɛ wo me nso sɛ, menni bi, meka enti kyerɛɛ ɔyɛ wo deɛ sɛ, ɔbɛyɛ biara ɔnyɛ, meka me kyerɛɛ ne wo no sɛ nni asɛm meyɛɛ biara, DNA me no ne no case biara meyɛɛ bio, DNA no 12 asɛ 15 years me ne ni. no case biara bio, masa. Wobɛnya. Me ne wo bɛnya case no. Afia, yɛ DNA no deɛ yɛbɛyɛ. Sɛ baako na wo kora no yɛe nti woannye anni a. Ɔno koraa nyɛ wo na ɛyɛeɛ. Wo deɛ ma fa sɛ ɔse ne kora na ɛyɛe, ne kora na ɛbɛfaa wo mu. Nti yɛbɛgyina mu ama yɛawura ne That DNA na me bio. wife no wɔ US na ɔnni ha. Na wo deɛ ɔse ne kora na ɛyɛe nti yɛafa no sɛ ne kora na ɛyɛe The nti number ɔnye you're ntom. calling is busy. Please try again later. Afia menyini sɛ kɔ a wobɛ The drop number yɛ you're saa. calling is busy. Nti Please try again later. Boayi Akuma Ee, Boayi Akuma no na mesrɛ wo. Ɛnɛ me mepagya mu a meba Mampɔ afahyɛ. Kontonkyi Ɛnɛ Mampɔ ayɛ dagyaa. Me maka kyerɛ no koraa sɛ nso sɛ mɛyɛ second DNA no mempɛ sɛ mehu Adze no akwadaa a, no yɛka sɛ kyerɛ no sɛ ɔyɛ menye no mogya na ɔbɛtwe. Ɔnkɔhwɛ ne ba no ɔnkɔtwe ne mogya nkɔyɛ DNA. Sɛ ɔse ɔhwɛ akwadaa no a, ɔne me ɔne mada. Menye me ɔne ne me da a, ɔne mada ara kɔpem ntsi ayi ɔhwɛɛ no 12 years, me so mahwɛ no 12 years yi akyɛ ɛno ara no, nna na ɔne me daeɛ no, ɔne na ɔne me daeɛ no wahwɛ sɛ ɔse nyɛ ne ba no no, makɔdua abɛhyɛ no ntsi nna na ɔne me daa 12 years no, ɛho nna ho na ɔhyiaeɛ na me so ma ɔne me ɔne ne daeɛ na me so mahwɛ no 12 years ntsi no ara no ɔma abae. Me me m'abae. Hmm. Wo ho ɔsere. Hmm. Sɛ wo deɛ wonim me, wonim deɛ mɛtumi ayɛ. Wonim paa, wonim deɛ mɛtumi ayɛ. Obiara bɛte wo din. Obiara, the whole world. Obiara bɛte wo din. Mɛtɔn wo papapapa. Mɛtɔn wo. Ah, ɛne ɛgyina yie. Mɛtɔn wo papapapa. Wonim sɛ me mɛtumi ayɛ. Ah. Kontonkyi mampɔn de hyɛ ɛne deɛ nti a owia no wakate line no ɛwɔ sɛ wonya abotrɛ na wotie no wahu sɛnea yɛnya abotrɛ a yɛtie wo yi. Sɛ DNA no ba a, nokorɛ bɛda adi. Sorry, the person you called Nti cannot ɔmpɛ. answer at the moment. Ne deɛ bɛyɛ. Please try again later. Okay frɛ ne ba no ma me sei deɛ 25 years wanyini Apostle kyerɛ w'adwene deɛ onim ara sɛ ɔne wo na ɛwoo yɛ Ɔba asa. pa ɛno deɛ ɛno deɛ yɛ DNA asɛm fi sɛ DNA ne deɛ ɛno deɛ ɛsɛ sɛ bɛrima bi a wɔ ho kwan Yeah, sɛ sɛ ɔso ɔyɛ bɛyɛ DNA DNA biribi sure nsi sure wo sure kwan sure sure sure. aha ɛno deɛ ɛm aban mmara bi ɛni hɔ a ɛsizi saa ɛna deɛ abaayewa no nso aduro no koraa no sɛ maame no ɛna ɛmfa no mma a, abaayewa no ne papa bɛtumi akɔ akɔyɛ DNA no ama nokorɛ ɛwɔ mu biara Ɔse no ne papa nkɔhwɛ apue. ne ba na ɔntwe ne mogya. Wahwɛ o. Ɛno nso nti na na papa yi ka sɛ deɛ ɔdii kan kɔkɔyɛeɛ no, wakɔyɛ no, wo sɛ wonnye ntom. Enti ɔse wei deɛ wɔɔyɛ nea. Bɛdi mu adanseɛ koraa. Woaa w'ani si mu bie na woadi mu adanseɛ. Wose ɛno nso so menyɛ. Menni DNA biara yɛ. Ɛno deɛ owura wɔ ho kwan sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ ne DNA a ɔbɛyɛ. Ɔna wɔse wo se wo ne no wo akwadaa no ɛna ɔno nso se ɔnye ntom enti ɔbɛsan yɛ second one ɛka no nyɛ wo ka papa yi a na etua ne ka enti ɛyɛ tiatiatiatiatia saa biribi ansi owura yi kwan. Nam sɛ nana DNA sɛm baako ɛm sɛ feedback no wogyae mu awura no a ɔba ha na ɔnyem a ɔse ɔne abranteɛ bi a sɛ ɔwɔ yere nyem woanka sɔfoɔ woanka Ma abaayewa no akɔ wo ngaa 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 bɛrima no asan aba deɛ ɔyɛ adwuma boss no ɔse ɛɛ sɛ ɔka sɛ time no bɔ abira wɔn firi ha sisi a. Na ɔbaa no sɛ ɔbɛwo March ɛna bɛrima no sɛ wɔn firi ha kɔ a n'ano yi akora a wɔn ba ha a ɔmaa ɔbaa no sika no February early February a. Miracle baby. Ae wawo. Ɛnsɛ Ɔbaa no awo ae. Nti ɔno nso sɛ ɔbɛyɛ DNA. Ae eti wɔse Christabel Sɛ term no a wohyɛeɛ no anso na wawo deɛ a, ɛnneɛ ne tiri bɔ no ase. Enti DNA no, ɔno ara ɔbɛyɛ. Nti afie pɔm amfa n'ahoma no na mehwɛ sɛ Princess Frimpong eh obetumi ne ne papa akasa Aka kakra biribi saa. eh Princess nso w'ahoma no womfa. Yɛnya no. Animguaseɛ is scam. Chicago bɔga ɔha adwene. Wogyaa wo ho na woyɛ deɛ a, nokorɛ bɛda adi. Nti ɔnyɛ. Ɔnyɛ da. Deɛ ne deɛ wowɔ ho kwan sɛ wobɛyɛ. 0322494401 0322494771 Nsɛm a no bɛkyerɛ. Nnora a wɔgye toom sɛ aa ne ba no pirae. Nokorɛ, akwadaa no wɔfa peree compensation wɔ akwadaa no pira ho a wɔn. Olady ma ma abusuafoɔ no mmɛtena ase, menhia wo. Maame bɛtena ase, akwadaa no nso ntena ase. Ɔde tɔɔ fie, aputuo gya, ɔde ama hae, ɔtɔɔ kae, ah menka kaa, ɔtɔɔ kae, ɔyɛɛ koko fuo. Papa yi ara na ɛkae. Yɛmaa no 24 hours sɛ ɔmfa krataa no mmra. Afei na Ɔpanin Kwabena Nkrumah, Bepɔ So Church of Christ, waba abɛtena m'anim. Panin, fa kasamu no ɛ. Fa hwɛ w'ano no ma me. Wo mpom te sɛn? Biribiara bɔkɔɔ? Krataa no wɛn? Mpakyɛw ante naa nnura mo frɛɛ me asɛm no nyinaa ne sɛ sisiɛ yɛ ha a me baa yi lɔya Asafo Gyamfi ɛna ɛmaa me baa ha sɛ me mmra agya ta me ba agya ta hɔ na agya ta Mpakyɛw meyɛ agya ta? Meyɛ agyata. Mese meyɛ agyata. Me, menyɛ agyata. Sɛ lɔyani asoma wo agyata a, wode me krataa no gu hɔ wie a, agyata wɔ hɔ. Ɔnwanee. Panin mebusa wo krataa o. Mese krataa no wɔ he? Mese wo lɔya wasoma wo agyata, menyɛ agyata. I'm not interested. Menhia ɛno na ɛte. Sɛ wo lɔya no asoma wo agyata hɔ a, mensi wo kwan. Wo wie a, ɔwɔ ha. Agya Takuam sɛ ɔbɛpɔn nnɔndu anadwo. Ɔte ha tɛltɛl. Wo wie a, kɔ ne hɔ. Na mmom deɛ merebisa wo mprempren ne sɛ, abaayaa no krataa no, ɛwɔ ɛn? Yes! Wo kɔnfɛmee sɛ fie no yɛ ne dea. Motɔɔ fie, wogyee 50,000, 420 na ɛbɛkaa wo nsa, woyɛɛ wei, woyɛɛ wei, woyɛɛ. Ɛduru accountability. Tie me borɔfo no yie paa, ɛduru accountability, wo nsam pirae, wo nii dɛm, yɛntwaa wo nsa, mesi fie no krataa no ɔpanin ɛwɔ ɛn? Ɔpanin, mesi fie no krataa no. Krataa no wɔ he papa? Ante na deɛ ɛwɔ mu ne sɛ asɛm no ɛkɔɔ court. Wo na de kɔe? Me na mede kɔeɛ. Wo ba no pira a wode kɔ court? Wannya ne wɔfa ni mpo nyansafo anka de kɔ court? Oh, mamfa ankɔ court. Mese, wannya ne wɔfa nyansafo anka de kɔ court? Hwɛ, agya, yɛnyɛ nkwadaa nkwadaa saa o. Womfa nyɛ hwee afa yɛ krataa ma yɛn. Ɛna fa ne fie ma no. Na fie mede ba na. Fa ne krataa ma no. Krataa ma no fa ne krataa ma no. Ɛnu a yɛn ka kyerɛ sɛ fa krataa no bra. Mo kan. Na afei adɛn ti na wo ba wo no ba ka kyerɛ sɛ ɛwɔ lɔya o. Ɛkɔ bibi ebi ka kɔ kɔ. Mehia o ɔhene na wo ankasa wo ba wei wo ba wei. Ne wɔfa agye sika no ama no awie tɛm bɛn na wode kɔ court. Mekyerɛ sɛ tɛm bɛn na wode sika no asɛm no kɔ court. Manni sika no o. Manni sika no. Maame. Obi afrɛ wo ha. Obi afrɛ wo. Come on, maame pie. Pie o. Maame pie. Pie. Maame pie na kɔ. Wodi nsɛmfo. Wodi nsɛmfo. Wɔwɔ ho kwan sɛ wɔbɛgya me. Wɔwɔ ho kwan sɛ wɔbɛgya me. Wobɛbɔ wɔn pia. Wɔwɔ ho kwan sɛ. Wo busuani adi nsɛmfo wei wodi n'akyi wahu. Ma madam nsɛmfo bɛn na medi? Mete hɔ madi nsɛmfo. Kɔ aba no fie ma no. Ɔpanin. Efie no mese memfa nyɛ Agya. hwee. Bɛ bɛ mahante. Agya. Mebaeɛ lɔya no koraa kyinkyim biribiara sɛ Mese fa ma mehande me fie no fa ma ama me. no ne Deɛ mepɛ ne koko hwɛ na magye. woanyɛ Kristo asafo wo ntena mu o wote deɛ meka kyerɛ wo no. Ɛmmɛgu Kristo asafo anim ase o yɛmfa wei ntena Church of Christ. Mese fa krataa no bra. Bepɔ so Church of Christ ni na wɔbɛpira na Onyame ayɛ wo adom woahwɛ akwadaa yi ara so abɛsi 18. atra 19, 20, 21, 22 ɔɔkɔ. Dɛn na esiw ho kwan? Okristoni, yɛse hyehyɛ w'ademudeɛ wɔ hene? Wokɔ ɔsɔfoɔ ka nsɛmpa no kyerɛ woante ɔhom? Ɔse hyehyɛ wɔ wiase ɔho? Ɔse hyehyɛ hyehyɛ no wɔ wiase a? Paapa mebusa wo, wo dea? Agyapadeɛ wo de? Nkɔfa mmɛka Kristo asafo, fa pepa no bra! Me na me woo ba no, ɛna akwadaa no pira. Enti. Nti seesei a sɛ me ne maame no nnyae awade a, ɛna ɛka yɛn nyinaa ti fie. Agya, Maame no koraa m'apɛnhyen no nyɛ ne dea. Saa nso na ɛnyɛ wo dea. Wonim deɛ nti a? Yɛtuaa saa sika no yɛ mpatadeɛ de maa abaayewa a wadi dɛm. Yɛamfa amma mo awarefoɔ no o. Paapa, yɛtua de maa akwadaa a wadi dɛm, firi sɛ na na ne daakye mu no, sɛ agya nni hɔ, ne hwɛ mu no, na ɛyɛ w'asɛdeɛ o. Yɛamfa no amma wiase sɛ ɔmmɛpira o, na ne pira na ɛmmɛhwɛ no o. W'asɛdeɛ sɛ wohwɛ wo ba ama no anyini, na mmom yɛde wei reyɛ mpatadeɛ de ama no daakye, na sɛ daakye agya nni hɔ, ɛna nni hɔ a, wanyɛ mmɔbɔ wɔ wiase. Hwɛ deɛ wo ba yi nsa ayɛ. Paapa, afei na lɔya no ntintim ma wahu. Ɛnyɛ, ɛnyɛ mma yɛnnya, wo se. Mese saa case wei, lɔya, lɔya Safo Gyamfi no ankasa ɔdi koro a wobɛ lose, condemn. Na wobɛsɛ tua nsiho de ama akwadaa no. Sɛ wo try sɛ wobɛyɛ stubborn, yɛbɛhwɛ ɛnɛ bɔhyɛ ba check bi a ɔde maa me, ka mede bɛkyɛ akwadaa no sɛ ɔmfa nkɔtwe manso. Me menhia o, mede bɛkyɛ akwadaa Krataa no ɔsesa deɛn? Paapa ɔsesa deɛn? Wo lawyer no ɔsesa deɛn? Me ne maame no mmienu din a ɛwɔ soɔ. Wɔyɛ joint account ɔnka akɔware. Nara aware nti me de nti me nware. Mede akwadaa sika na ɛkɔware. Na ɛdeɛn na ade kɔ ware joint account no Na na afei deɛ mente wokɔ me twitwa. mete hɔ mente koko bi yɛ pɛnkyini a. Ɛna asan agye ne sika yi. Me gye ne sika sɛ sɛn. Papa. Me nye ne sika. Papa. Sika no a. Ɔpanin Nkrumah. Bank foɔ me maame. Agya Nkrumah. Me ne maame nyinaa na. Me se sisi a wokɔ sesa deɛn wɔ lawyer Safo Gyamfi hɔ wokɔ sesa deɛn a wo so wabɔ awie deɛn na ɔbɔ awie. Me me din a ɛwɔ ɛne maame din a ɛwɔ soɔ no. Ɛna ɔse wɔresesa no. Saa. Na wayɛ biribiara. Nti dabɛn ne nsa bɛka? Wayɛ biribiara. Agya dabɛn ne nsa bɛka? Ɛnɛ dabɛn ɛnɛ ɛnɛ yɛ awoɔ. Ɛnɛ yɛ ɔda. Wɔkyini fie. Okay. Meda ase. Kanyɛ sɛ nka medi wo ho yaw papaapa. Ante na asɛ ade no mu bugu me so ne Agya ade na ma me mu ngu so. Mo nim. Ɔba na ɔda he? Ɔba no a aban de no ahyɛ wo nsa wɔ he na ɔda? Ɔte he? Ɔwɔ fie a ɔda ɔte kwankoma. Wo na wohae maa no. Nyɛ me na ha o, wɔn fie a. Wo na wohae maa no. Nyɛ me na mehae maa no. Hwan fie a? Woka sɛ ɔmo a, hwan? Ɔne ɔmaa no. Ɛyɛ ne pira sika. Dabi, nyɛ ne pira, ne pira sika. Adɛn nti na ɔwɔ agyapadeɛ na wadi dɛm na ɔwɔ agyapadeɛ na anka obi deɛ na ɔkɔtena mu? Papa mebusa wo, adɛn nti na ɔwɔ agyapadeɛ, wadi dɛm na wanya agyapadeɛ na obi deɛ na ɔte mu wɔ berɛ a ɔno ankasa Nyame ayɛ no yie firi ne mmɔfra berɛm bɛsi nnɛ. Adɛn ntia? Ɛnyɛ nokorɛ madam. Agya Nkrumah yi ma no. Yɛbɔ ne tutu ɔse yɛbɔ ne tutu ɛnyɛ nokorɛ da. Ɔpanin, krataa a yɛde abɛtom sɛ posifoɔ sɛ wɔn reba ɛne atwerɛ de brɛ me no. Oh, ada yɛ polisifoɔ bɛkye. Agya. Wɔn bɛkye me nkotum. Yɛn bɛkye me nkotum. Agya. Me sika. Me oh, bɛrima bi bɛrima bi akodi mɛ Ɔhene. ma yɛ mɛ mi mɛ. Agya mpanin. Ɛde atɔ. Agya Nkrumah. Mese, deɛ ɛdi kan, mehia krataa no. Mehia krataa no. Afei yɛwie a, yɛne wo bɛyɛ akonta. Wese, wese, wese. Me sisi a me te hɔ sisi a edin na sika no a. Yɛ ɔba no hwɛ ɔba no anim. Sika no a mo gye. Ɛgya mɛbusa wo sika die. Ɛgya mɛbusa wo sika die. Meso yɛ nya nkonta. Si yɛ di bibi sɔn sɛ wonya nkonta. Yɛ de hyɛ me ne ɔbaa no. Ɛnam si ti mo bɛ nya nkonta manka nkyerɛ wo. Mofrɛ papa sɛ bɔne na mofrɛ bɔne sɛ papa. Ɛdu kwasia da na mote asɔre dɛm. Mokɔ wɛ na montu mmra. Na wo nso wobɛgye abusua si hɔ a, nyansani na ɛkɔ no. Ɛne ti bɔ asuafoɔ. Ti bɔ asuafoɔ a, wɔbi yɛ ti bɔ asuafoɔ deɛ na modi akyire. Modi akyire. Ɛyɛ mo anka mobɛpene. Ɛyɛ mo anka mobɛpene. A modi akyerɛ, monni asɛmpa akyi o. Monni asɛmpa akyi. Nea anya sɛ yɛde bɔne na ɛhyɛ papa nan no. Bɛrima nyansani abɛpue abusua mu aka sɛ, Merekɔ, me wɔfaase sɛe a, ɛnnɛ deɛ, ah, nyansani kwa. Nyansani ba abusua mu a, na mo a moayi no to twene ntɛm. Ah, nyansani wɔba abusua mu a, Paapa, mese ɛyɛ me dɛ. Ɔhene, ɔhene, agya Nkrumah. Esi afra sɛ mekɔgye 20 no meduru efie hɔ a na mede 15 million ɛmaa wɔn. Na na sɛbi mi mi deɛ mi di. Agya Nkrumah. Mebɔ dan no so kaa dan. Agya Nkrumah. Mebɔ dan no so ma. Agya Nkrumah, Panin Nkrumah, woayɛ bi. Deɛ aduro no, akwadaa no ne mmara so sɛ ne nsa ka. Nti sɛnea waka sɛ Nyame yɛ adom a ɔkyena nkrataa no reba no, mɛsan ama wo kyena. Sɛ Onyame de kyɛ yɛn na yɛte nkwa mu a, ɛkyena akyɛ koraa nondu. Krataa a yɛresesa, ɛnni 30 minutes. Ɛnnɛ yɛfiri frɛ wo, wode mete lɔya hɔ, mete lɔya hɔ, mete nti lɔya so ɔsesa dini no de aba wo ba abaayewa no din mu a, mate. Na mmom no, ɛkyena, fa brɛ yɛn. Yɛn nsa ka a, yɛso yɛde no rema mmaranimfoɔ, wɔbɛ go through mmaranimfoɔ Dominion Amfamfiri Chambers, yɛso yɛ lɔya bɛ run through ahu sɛ krataa no original na yɛn nsa aka na mmara wesee nso na yɛhwɛ nti afanu no bɛhyia na yɛahwɛ afei yɛwie a accountability yɛka kyerɛ wo sɛ yɛbɛbu akonta nkyɛ sɛ yɛsɛ obi adi sika o woyɛ hwɛsofoɔ de ma abɔfra no abɔfra no wanyini ɛɛ ne daakye sika a yɛde hyɛɛ wo nsa sɛ agya yɛankasa di o yɛse hwɛ so ma abɔfra no Akosi sɛn? Ɛho nkontabuo te sɛn? Ne kaa no wɔ he? Yɛtɔn yɛ fa he? Kookoo no kɔɔ sɛn? Yɛte a ɛyɛ sɛn? Post wei deɛ mesrɛ mo nnɛ Eeii Commander mepɛ sɛ megye me krataa no kyerɛ Mode panin Nkrumah kɔhyɛ mu awia yi a mensa nka me krataa no o. Ti sɛ bond na mo ma na san sɛ wɔkɔ wiase agye wo so. Yɛho ne nyinaa. Mɛma kasa. Mɛma kasa. Aso ɛte kasa. Commander yɛ amammerɛ no. Wobɔ w'ani kyerɛ ne a yɛte. Yɛte ne bɔ. Gyae. Yɛ gyae yɛ gyae nkaprɛ nkaprɛ no. Monka nkyerɛ sɛ onya. Ɛsɛ sɛ yɛnkɔ nkaprɛ nkaprɛ sukuu. Monka nkyerɛ Omega. Ee. Tie ɔpanin, sɛnea maka no, posifoɔ na egyina w'akyi no, nka wɔn de wo rekɔ. Na mmom w'anum asɛm a wose dakyena wode bɛba. Nti mɛma woasan krataa wɔ wɔn nsam sɛ dakyena yɛn nsa bɛka. Afei yɛfiri hɔ a, yɛnkaa sɛ woawie sika, na mmom yɛreyɛ nkontabuo wesee. Sika a yɛde maa wo no, bu akonta. Sɛ wobu akonta na ɛtɔ aso mu a, woahyira wo ba kosɛkosɛ na watoa ne bra so. Ɔpanin, wo ne me yɛ adwen? Meda ase. Na wo sesa de no bɛyɛ dɛn? Wo sesa, wo de no bɛyɛ dɛn? Wobɛgya hɔ? Ɔbɛbɔ yɛ dua. Ah! Wo nso ɔbɛbɔ me dua. Ɔse wo de abusuafoɔ fra. Ɔse deal with panin Nkrumah direct. Agya Nkrumah na adi sika no nti deal with Agya Nkrumah. Wonim sɛ wo deɛ me nua ne wo a wode Papa nsa dwa soma me me ti nua ase akyi o. paa. Na wote aseɛ No yɛsoma wo nyansa soma akwa mo ba a yɛyɛ papa yi wɔde nsɛnhunu nyɛ no maba yi yɛsoma me na sɛ ɛnyɛ nyansa soma a menkɔ me nua no wode nsɛnhunu menni w'akyi ɛnkɔ. Na wo nua deɛ wayɛ nyina watumi adi nakyi maame panyini yɛka nso bɛbɔ dua ɔno ne kuro mu bepɔ so ɛhɔ nkoa na nsuo da mo kuro mu kɔnkɔma hɔ nkoa na nsuo da me kuro mu kontaase ne bɛkwae nsuo atwi ɛho ahyia ne mo kuro mu kɔnkɔma nkoa na nsuo da mo nkoa na mo nim dua bɔ ɔho gyaa ɔmo saa Ɔpanin, wo ne posifoɔ no nkɔ na kɔ sign krataa a ɛkyerɛ sɛ dakyena wode bɛba. Yɛnkyee wo ntom. Wo wie a, sɛ wo sesa bae, ɔno ara bɛgyina mu ama wo bail na yɛntoa so wɔ hɔ. Panin, wote aseɛ? Yɛnkyee wo anaa? Wɔn nie. Yɛ sign krataa sɛ kyena Nyame yɛ adom a wode bɛba. Mea koraa mɛgyina mu ama wo sɛ Nyame yɛ adom a wo se wode bɛba. Nti yɛmfa saa adanseɛ krataa no nto hɔ sɛ Nyame yɛ adom ɔkyena wode bɛba. Ka wode reba na mmom lawyer kɔɔ court. Ɛnyɛ saa? Ahaa. Nti fa gu krataa, w'anum asɛm no fa gu krataa so ma me na fa wo nsa hyɛ aseɛ ma me. Panin no amfa kɔɔ wɔ ha. Yee Agya Nkrumah wote wiase nyina bɛti yɛ hello na mentie wo yere na ɛfrɛ wo no 5 points Agya tua toɔ Agya hoɔdene Awurade a yɛ wo ba ne sere wo so woabɔ wo papa dua yɛwie a ɛbɛka ho asɛm. Nti agya Nkrumah ɔmo nkyere wo. Yɛbɛyɛ ne nyinaa. Nyɛ yɛbɛyɛ ne nyinaa. Yɛbɛyɛ ne nyinaa. Mma wo ba mmɔ odua. Wode kɔ he? Wohyehyɛ w'ademudeɛ wɔ he? Ɛsoro. Kɔ kɔhyehyɛ no soro. Agya medase nti kɔ na kɔyɛ no saa ma me eh, maame wo so di wo papa akyi nti nyam pɛ kyena yɛbɛsa ahyia. Monni akyire ma yɛn. Ɔbaapa yɛ birthdays a yɛn nsa kaa no nnɛ no nie, Margaret Kwam, Margaret Kwam. March Kumpala Maame Container Yɛn nko ara na yɛ container no mu nneɛma no ahodoɔ ahodoɔ ahodoɔ. Yɛde wo nam Dwoada, Ɛbenada, Wukuada, Yawada na Kyii fie. Yɛagu ne akɔ home aba. Yɛkyia wo nnwuma so baabi a wowɔ biara. Yɛde ɔdɔ nkyea na ɛde rema wo. Saa ara nso na woretie yɛn abɛɛfo kwantempɔn so a Yɛma wɔtena ase ma wɔakɔ aba. Woyɛ adwuma no na wode wo dɔ aka ho na afei yɛabɛdi dwuma de asom yɛn man Ghana nkan koro. Apostle wɔ feedback. Akwadaa no a nnora yɛwoo no ngaa SDA hospital maa compensation. Maame no koraa deɛ ɔnim sɛ 200 million o. Papa no bɛgye too mu 50,000 choppable Ghana cedis. So ɔse deɛ ɛkaa no sɛ yɛ 42,000 Ghana cedis. Wode yɛɛ dɛn mfeɛ 20 nkonta no? Yɛyere no pampee. Ɛnora akwadaa no kɔɔ fie hɔ. Momfa yɛ video no monhyɛ mma yɛn. Sɔfo fa wo feedback deɛ. Wɔbɛbu akonta no. Mese yɛyere no pampee 20 years. Anɔpa Ɛda yi, fam. anɔpa ɔbaapa yɛto nsa frɛ papa no a, ɔse mewɔ me lɔya hɔ. Ah, kyerɛ yɛ baabi a lɔya no ne office wɔ na yɛmmra ne chambers na nkɔmmɔ bi a aka biara yɛne wo mmɛdi a. Papa no, ae, bɛpem saa berɛ yi yɛnhu papa no n'akyiri akwan koraa. Lɔya korɔ nso a ɔka yɛnhu no. Wɔn nso wɔntumi nkyerɛ lɔya korɔ. Na meka kyerɛɛ wɔn sɔfo sɛ, Busa no sɛ ne nsa, ne nsa asɛe. Eh, wo nsa nsɛe yɛ. Yɛntua sika bi ama wo. Sa. Hospital no tuaa sika no maa dɛm die a akwadaa no nyae. After 18 years wonyɛ hwɛsofoɔ biom. Sɛ wɔpɛ o, wɔmpɛ o, mese yɛgye. Sɛ ɔsoro ahemman mu koraa yɛse yɛde aniɛden na ɛkɔ deɛ a, yɛso yɛde aniɛden ne akokoduro so Ɛregye abɔfra no da. Nnora yɛdi kan kɔ. Momfa video no nto so ma yɛn. Na wɔn a antumi annya mu kwan anhwɛ no, wɔn nhwɛ mfa ma yɛn. Aha, enti ɛdan no deɛ, nnora Nyame adom, yɛde ababaawa no ne ne maame kɔɔ ɛdan no ho wɔ Aputuagya. Na eh, anigyesɛm baako nso a ɛwɔ mu ne sɛ, ababaawa no seesei deɛ Nyame nti ɔyɛ fiewura. Seesei wɔne fiewura, efie no afiri ne papa nsam. Nyɛ ne dea. Na Papa no koraa se nyɛ ne dea. Ae, na ɔbaapa wonim, Kia no nso yɛbɛgye. Yɛbɛgye. Kia no, akwadaa no kaa no Sales nso yɛbɛgye. ɛyɛɛyɛ yɛbɛgye. Yɛbɛgye ne nyinaa. Kookoofoɔ no nso yɛbɛgye. Tenants yɛkɔ ha dan wɔ fie hɔ no sika no nyinaa ɔba abɛbu ho akonta. Papa no bɛba abɛbu ne nyinaa ho akonta. Efie no na esi hɔ no. Ahaa. Ɔgye sika no koraa ɔntumi nsiesie fie no. Dabi. Wɔgye sika na no adi. 20 years. Ɛno nti na ɔbaapa meka sɛ saa ayi tenants a wɔde dan no a wɔn sika nyina wɔbɛbu ho akonta de akyerɛ yɛn no. Na awerɛhosɛm sɛ wo ba yare ne atua sika ama no, akwadaa no koraa nte fie hɔ. Wɔno ntena nkuraase mpotɔ kwa nsusua ne kontommire. Wɔfa mfikyire a na wate nkontommire. Wodidi a wodidi ma no. Na wate ayi kwa nsusua na wanya kwa abɛpotɔ na wadi. Na wɔbɛtra aputuogya dan no mu a. Akwadaa no wobɛkyerɛ no. Ɛdan no wɔ Aputuogya. Ɛdan no wɔ Aputuogya. Enti seesei maame no, the new landlady a ɔwɔ Aputuogya no no. Ɛso. Seesei Aputuogya, ae, ɔbaa, ɔbaa panin a ɔno ankasa ekura ne fie Me, me, nsafoa. mede no hyɛ nananom ahemfo kuro mpanimfoɔ nsa. Nananom Sɛ adaworoma. wɔn nhwɛ no so mmɔ ne ho ban. Monhwɛ no so. Seesei yɛde no rebɛtena hɔ. Na mommɔ ne ho ban mma yɛn. Ɔbaa pa ababaawa bi baa ha, na yɛfrɛ no Monica. Ɔbaeɛ no, ɔbɛka kyerɛɛ sɛ ɛyɛ ne kora ama ne ba samina nsuo anom. Yɛkɔɔ mu ara na yɛ soda ɛna wɔde wɔde maa akwadaa no. Wofrɛ sɛ yɛ Gyi Bandai Mo po no so ɔbɛtena ha ɛma ne kunu aware sɛ mmiɛnsa a ɔso mo ɔnni kaprɛ. Ɔbaa pa twee ara ma yɛkɔfaa ne kunu no de no baeɛ. Seesei nkra yɛn nsa aka ne sɛ. Wei deɛ adɔktafoɔ nkra o. Adɔktafoɔ nkra afiri Kɔmfo Anɔkye ne sɛ saa maame no. Yɛbɛtuaa sika no maa Yɛn no. yɛbɛtua sika no wɔ Kɔmfo Anɔkye sɛ wɔmfa nkwadaa no nkɔ review aberɛ biara na doctors nhwɛ no kɔpem sɛ akwadaa no mene mu ɛbɛda hɔ ma watumi adidi afa hɔ no. Ɔsɔre a ɔne sɔfoɔ bi te Abua Kwakwaa no so. Ɛhɔ na wɔn te awiam ɛna ɔde akwadaa no te ɛna ɔsrɛsrɛ sika. Yɛsrɛ mo, yɛn atiefoɔ pa, wo a wobɛhunu saa ababaawa wei sɛ ɔte kwan ho baabi ne sɔfo bi de akwadaa wei srɛsrɛ sika biara, wɔn na ɛda soɔ no, ma apolisifoɔ nkye no. Wo na ɔkye no wie a, bɔ yɛn, bɔ yɛn amaneɛ. Ma apolisifoɔ nkye wɔne sɔfo korɔ no nyinaa, na yɛ, yɛn ara yɛbɛka ho asɛm. Wo deɛ wonya ma apolisifoɔ kye no a, yɛn ara yɛbɛka ho asɛm. Yɛn atiefoɔ, yɛsan srɛ mo sɛ, mma obiara mma maame wei sika. Sɛ mokɔte so ɔsrɛ, ɔte kwan baabi resrɛsrɛ sika a, mma obiara mfa thousand cedis koraa mma no. Ɛkwan a ɔde akwadaa no nam soɔ no, ɛha yɛn pa ara. Yɛatua ne yareɛ ho ka nyinaa, nanso wɔse wɔmfa akwadaa no nkɔ Kɔmfo Anokye koraa na doctors ahwɛ akwadaa no ama yɛn. Amaneɛ a ɛwɔ fie no no, ɔbaa pa. Yɛnkɔ yɛn anim. Adɔfo yɛahwɛ video no. Asɛm kakra a mepɛ sɛ meka ne sɛ, yɛn mmabaawa no anaasɛ mmabaawa no a aba no a, ebinom morekɔ akɔfa mpena, monhwɛ nipa a mo ne no retwe mpena na moakɔ akɔfa no no. Monhwɛ ababaawa yi a, hwɛ the way a wasi fa ahyehye, hwɛ ne ho deɛ ayɛ. Ɔse na bɛɛma no ɔtɔn wii, wii na bɛ nipa no ɔtɔn. Na wonim sɛ nipa no ɔtɔn wii ɛna wakɔ akɔfa no anaasɛ wakɔ akɔfa no nyɔnkoɔ. Wonim sɛ nipa ɔtɔn wii deɛ ɛyɛ den ka ɛyɛ den aa ɔbɛnom bi. Ɛna ɔmo a ɔmo nom wii nso deɛ ebinom ɔmo adwene hwim ankasa. Nti sɛ yɛkɔ akɔfa bɛɛma a, na mokɔ akɔfa bɛɛma a, monhwɛ nipa no adwuma a ɔyɛ. Wohwɛ na sɛ ɛyɛ adwuma bɔne anaasɛ ɛnyɛ kwan papa so a, gyaa no. Ɛmfa no, ɛmpene so koraa mma no. Ɛmfa wo ho nhyehyɛ no, nyi w'anim nyɛ dɛ ɛmfa mma no. Na ɔmfa wo nyɛ deɛ ɔpɛ, ne ɔ ɔ ɔ ɔpɛ o sɛ dɛn. Mom yɛnhwɛ yɛn ho so yie wɔ mmɛmasɛm ho. Because ɛnɛ mmarima no a wɔaba no, ɛnɛ mmeranteɛ no, ebinom a wɔaba no, wɔnyɛ. Ebinom nyɛ nnipa papa. Ebinom wɔn adwene mu yɛ sum ankasa. Nti momma yɛnhwɛ yɛn ho so yie wɔ mmɛmasɛm ho. Ɛne aberanteɛ yi nso a ɔno nso ɔne ɔbaa bi awo na ɔbaa no ɛ ɛ ɛ akwadaa no a ɔne no woe no nyɛ ne ba no, papa no ɔwa ɔnya adwene papa de maa abɔfra no, ɔde no rekɔ outside ɛsiane sɛ ɔpɛ n'asɛm. Ɔde no rekɔ outside, afei deɛ wɔyɛɛ DNA no, na kyerɛ sɛ ɛɛ akwadaa no nyɛ ne ba na ɔwɔ sɛ ɔnsan yɛ dɛ ntwe nsan. Ɔbaa no anyɛ ade. Wanyɛ ade. Wonim sɛ nipa no ɔnyɛ ne ba. Wama no atete no, wahwɛ no, wasɛe ne sika wɔ akwadaa no ho ara ma wanyini. Afei na DNA no akyerɛ sɛ ɛnyɛ ne ba. Enti sɛ wo ne barima bi te na wo ne obi foforɔ kɔwo a, ma no nhu sɛ akwadaa no nyɛ ne ba na ɛyɛ obi foforɔ yɛ dɛ ɛba. Ɛngye ne ho sika ɛndi aa. Wei anka ɛyɛ ne ba na ɔde no ɛkɔ abrokyire anka maame yi wo ti ayɛ yie. Ka wo nso wobɛni wobɛdi outside sika yi bi, aburokyire dollars dollars anka wo nso wobɛdi bi. Nso ɛnam sɛ akwadaa no nyɛ ne ba no nti no, hwɛ, watwe asan. Na ɛyɛ wo koraa no anka wo wonyɛ. Ka papa bi saa no anka wonyɛ dɛ, wonyɛ. Enti yɛn nuanom mmaa, mom yɛnhwɛ yɛn ho so yie. Yɛnhwɛ yɛn ho so yie. Wei, anka ɛyɛ ne ba a, anka wanya. Anka ɛyɛ ne ba a, anka akwadaa no ɔnni Ghana, wɔde no kɔ. Nti mom yɛnhwɛ yɛn ho so yie papapapapa adɔfoɔ, me nuanom mmaa. Ɛne papa yi nso, ɔno nso, wakyinkyim ne ba yaafoɔ sɛbi yaafoɔ ɛnterɛ, wakyinkyim ne nsa agye ne ɛɛ n'agyapadeɛ afiri ne nsam. Nti papa no, ɛnyɛ ne mmɔbɔ kakra mpo. Nti ne ba no, hwɛ su a ɔresu, nti ɛnyɛ ne mmɔbɔ. Still naa, ɔse ɔmfa papers no, ɛdan ne bi agyapadeɛ no ɛmfa mma ababaawa no. Nso ɛkɔe kɔe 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 no afei deɛ ɛyɛ ante na wɔn bɔ adwumaden paa. Wɔn agye agyapadeɛ no back de ama ababaawa no. Wɔn ayɛ adeɛ. Wɔn ayɛ adeɛ paa. Ɛwɔ sɛ barima bi a wɔbɛdi saa nyamena asɛm sei no, ɛkwan sei a na ɛwɔ sɛ yɛmfa wɔn mfa so. Mma yɛnkorɔkorɔ wɔn koraa. Ɛkwan sei a na ɛwɔ sɛ yɛde wɔn yɛ dɛ ɛfa so. Meda mo ase. Mesrɛ wo sɛ wobɛ subscribe na wa like na wa share de ama me. Na sɛ wo subscribe wie a, na wamia notification bell no so na afei videos bi a mɛyɛ biara na wo nso wode wo ɛɛ woanya bi ayɛ dɛ ahwɛ anaasɛ wode wo comment no nso bɛyɛ dɛ ɛbɛba sɛbia menya ahoɔden de more videos no ayɛ dɛ abrɛ mo. Aha na mede mo bɛsi. Makra mo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Corplan to tackle this problem. So Corplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.